Asomafo no nnwuma ti baako. Teofilo, Akan ma me yo ne fa nioma Yesu firi ase yo no kyerɛkyerɛ nyinaa de besi da onam ho kronkron so ma asomafo a oyi wo no ahyɛde na ofa no kɔsoro no ho. Wɔn so na namani hu akyiri no onam adanse bebree so yi ne ho kyerɛ wɔn sɛ ɔteasefo adaduanan mu ma wohu no no ka Onyankopɔn ahenni ho asɛm. No ne onhyiae no ɔhyɛ wɔn sɛ wɔn firi Yerusalem nkɔ na emom wɔntwɛn agya no bɔhyɛ a ɔse muti firi manum no sɛ Yohane deɛ wɔde nsuo na bɔ asu na mo deɛ ɛna yi mu ɛrenkyɛ na wɔbɛbɔ mo asu honhom kronkron mu. ɛna ohyiae no obisa ne sɛ Awurade ebre yi mu na wobɛsane de ahenni no ama Israel ana. na ɔka kyerɛ wɔn sɛ ɛnyɛ mo asɛm sɛ mubɛhunu bere anaa na agya ahyɛ ato hɔ ɔno ara ne tumi mu. Na emom sɛ honhom kronkron no nyaba mo so a mubɛnya ahoɔden na moayɛ madansefoɔ Yerusalem ne Yudea nyinaa ne Samaria de akɔpem asase ano no ho a. na ɔka ɛnu wie na ɔhwɛ no ɔma no so ne mununkum gye no firi wɔn anim na ɔkorɔ na wɔhwɛ soro haa no hwɛ mɛma baanu bi a wɔhyɛ ntade fitaa begyina wɔn nkyɛn na ɔka nso sɛ Yararia marema ade na mugina rehwɛ soro yi Yesu yara wafa no munkyɛ kɔ soro yi ɔbɛba saa sɛdeɛ mo hu sɛ ɔrekɔ soro yi. ɛno na ofiri bipa a ofrɛ no engo bipa a ɛbɛn Yerusalem bɛ homeda kwan no so sanko Yerusalem. Na oduru hɔ no ɔkɔ abansoro dan no mu. Ɛhɔ na Petro ni Yohane ni Yakobo ni Andrea, Filipo ni Toma, Bartolomeo ni Mateo, Alfio ba Yakobo ni Simon Selote ni Yakobo ba Yudate. Na yɛn mu nyinaa de akoma krokra mpaebɔ mu ara ɔne mmaa no ni Maria Yesu ni na ni nuanom. Na yɛn mu Petro sɔre gyina nuanom mfimfini. Na nkrɔfokuo a wɔahyia faako no bɛyɛ nipa ɔha aduonu na ɔka sɛ anuanom etwa sɛ kyerɛ no ahohom kronkron nam David anum nsɛm so kaa no akane no nya bɛ mu wɔ Yuda a ɔyɛ wɔn a wɔkyere Yesu no kwankyerɛfoɔ no ho na ɔka no fra yɛn na wonya ɛsom yi kyɛfa bi somoin oyi na ɔde deɛ ɛntina katue nya asase na ne nkɔnkɔ bɛwɔ hɔ no ne mu pae na ne yɛmadeɛ nyinaa tugui na wɔn a ɔte Yerusalem nyinaa ti na ɔfrɛ asase no wɔn a wɔnkasa mu sɛ Akeldama ase ne mogya asase na wɔatwerɛ no nnwom nwoma mu sɛ ne trabea nya amanfo na obiara ntrem na ne hwɛ adwuma no ɔfoforɔ mfa enti etwa sɛ mɛma a ɔne yɛn nante bra Awurade Yesu di yɛn mu a yɛmfrɛ no nyinaa firi Yohane asubɔ so de besi da a wɔfaa no yɛn nkyɛn kɔɔ soro no mu baako ɛne yɛn yɛ ne sɔreɛ ho adansefoɔ. na ɔde bɛn no begyina hɔ Joseph ɔfrɛ no Baasaba a ɔtoo no Justo no ne Matia na ɔbɔ mpaeɛ sɛ wo Awurade a unim enipa nyinaa koma mu kyerɛ yɛn baanu yi mu baako a wayi no sɛ ɔmfa ɛsom yi ne asomafo dwuma a Yuda firi mu tere ho sɛ ɔrekɔ ɔno ara tenabea no kyɛfa no nsom. na ɔtwe wɔn so ntonto ne ntonto no bɔ Matia na ɔkae no ka asomafo du baako no ho. Asomafo no nnwuma ti mienu. Na Pentecost da no tɔe no na wɔn nyinaa hyia faako. Mpo firim no ehum bi ɛte sɛ mframa a emu ɔden a ɛbɔ firi soro bae na bɛhyɛ efie a ɔte mu no ma na kyerɛkyerɛma a wapaapa mu ɛte sɛ ogya yi kyerɛ wɔn na besisi wɔn atifi maako na wɔn kronkron yɛ wɔn nyinaa mama wɔfrase kasa foforɔ sɛdeɛ honhom no ma wɔn sɛ wɔn ka na Yudafo bi a wɔyɛ nipa adefɛrefo a wɔfiri wiase ama nyinaa mu ti Yerusalem na ani bae no nipa pii behyiae na wɔn adwene mu yɛ wɔn sakasaka sɛ obiara tie sɛ wɔka ne kurom kasa na yɛ wɔn nyinaa ho dwiri ne nwanwa na wɔka sɛ pɛ wɔn mu kasa nyinaa nyɛ Galileafo ana na yɛ dan ne nyinaa tie ne ayɛn kasa
wɔwoo yɛn mu yi. Patifoɔ ne Medifoɔ ne Elamfoɔ ne wɔn a wɔte Mesopotamia ne Yudea ne Kapadokia, Ponto ne Asia, Frigia ne Pamfilia, Misraim ne Libia fa a ɛfa Kirene, ne ahɔhoɔ a wofiri Roma, Yudafoɔ ne wɔn a wɔadane Yudafoɔ, Kretafoɔ ne Arabiafoɔ, yɛte sɛ wɔde yɛn kasa ka Nyankopɔn ade kɛseɛ. Na yɛwɔ nyinaa ho dwiri, na wɔn tirim yɛ wɔn kesenee, na wɔsesee wɔn ho sɛ, Yei aseɛ ne sɛn? na ebinom nso didi fɛw sɛ, nsadakɔrɔkɔ na abo wɔn. na Petro ne dubaako no sɔre gyinae, na ɔmaa ne ne so ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Yuda mmarima ne mo a mote Yerusalem nyinaa, moahu yei, na momma me nsɛm yi nkɔ mo asom, na yeinom mmoro nsa, sɛdeɛ mususue yi. Efisɛ ɛyɛ adekyee mu dɔne a ɛtɔ so mmiɛnsa, na yei ne deɛ odiyifoɔ Yoel kaeɛ no, sɛ Onyankopɔn se, na ɛbɛba sɛ nna a ɛdi akyirɛ no mu no, mehwie me honhom no bi magu honam nyinaa so, na mo mmabarima ne mo mmammaa ahyɛ nkɔm, na mo mmeranteɛ ahunhunu anisuadeɛ, na mo mpanyin asoso daeɛ, na me nkoa ne me mfenaa so nna no mu no mehwie me honhom no bi maguo, na wahyɛ nkɔm, na mɛma anwanwadeɛ aba Nyame ani ɔsoro, na nsɛnkyerɛnneɛ aba asase so ɛfam. Mogya ne ogya ne wisie kumɔn. Owia bɛdane sum, na ɔsrane adane mogya ansa na Awurade da kɛse a ɛhyerɛ no aba. Na ɛbɛba sɛ obiara a ɔbɛbɔ Awurade din no, ɔbɛgye no nkwa. Israel mmarima, muntie nsɛm yi. Yesu Nasareni no, ɔbɛma Nyankopɔn de ahoɔdenneɛ ne anwanwadeɛ ne nsɛnkyerɛnneɛ a ɔno Nyankopɔn no anam no so yɛɔ no mu yi no kyerɛɛ mo, sɛdeɛ mo anso munim no. Ɔno ara na ɔnam Nyankopɔn agyina a otuiɛ ɛne ne nim a onim dada so yi no maaɛ no, na mofaa no nam wɔn a onni mmara nsa soɔ bɔɔ no asɛnnua mu kum no. Ɔno na Onyankopɔn anyane no, na wasane owuyi ahoma, ɛfiri sɛ ɛntumi ama sɛ ɛtintim no soɔ. Na David kaa ne ho asɛm sɛ, mehunu Awurade m'anim daa, ɛfiri sɛ ɔwɔ me nifa na manhinhim. Yei nti makoma tɔɔ me yam, na me tɛkyerɛma ho sanee no, na me honam nso bɛda anidasoɔ mu, ɛfiri sɛ worennya me kra asamaado, na woremma wo Kronkronni nhunu porɔ. Wokyerɛɛ me nkwa akwan, wode w'anim bɛma abotoyam ameme. Anuanom, ma me kwan na menka agyapanyin David ho asɛm pefee menkyerɛ mo sɛ wawu na wasie no, na ne da ɛwɔ yɛn nkyɛn ha de besi nnɛ. Na sɛ ɔyɛ odiyifoɔ na onim sɛ Onyankopɔn de ntam ka kyerɛɛ no sɛ n'asene mu aba mu bi na ɔbɛtena n'ahengua so nti, ohun yei siei, na ɔka Kristo sɔreɛ ho asɛm sɛ wɔanya n'asamaado, nanso ne honam anhunu porɔ. Yesu yi ara na Onyankopɔn anya no, ɛho adansefoɔ ne yɛn nyinaa yɛ. Afei ɔmaa no so kɔɔ Onyankopɔn nifa, na wonya Agya no nkyɛn honhom kronkron bɔhyɛ, enti na wɔahwie deɛ muhunu na motie yi aguo. Na David ankɔ soro, nanso ɔno ara ka sɛ, Awurade ka kyerɛɛ me wura sɛ, tena me nifa, kosi sɛ mede watamfoɔ bɛyɛ wo naase ntiasoɔ. Enti ma Israel fie nyinaa hunu ampa sɛ Onyankopɔn de Yesu yi a mosɛne no ayɛ Awurade ne Kristo. na ɔkyeeɛ no, ɛwowɔɔ wɔn akoma mu, na ɔka kyerɛɛ Petro ne asomafoɔ aka no sɛ, Anuanom, yɛnyɛ dɛn? na Petro see wɔn sɛ, Monsakra mo adwen, na mo nyinaa ma wɔmmɔ mo asu Yesu Kristo din mu. Mma mo bɔne fɛfire, na mobɛnya honhom kronkron akyɛdeɛ no. Na bɔhyɛ no yɛ mo ne mo mma ne wɔn a wɔwɔ akyirikyiri a Awurade yɛn Nyankopɔn bɛfrɛ wɔn aba nyinaa dea. na ɔde nsɛm bebree ka ho dii wɔn adanseɛ na otu wɔn fo sɛ, Moma wɔnye mo mfiri nnɛmma abusua kɔntɔnkye yi mu. ɛna wɔn a wɔde fɛ gyee n'asɛm no ma a wɔbɔ wɔn asu. Na da no ara, wɔde akra bɛyɛ mpensa bɛkaa wɔn ho. Na okura asomafoɔ no nkyerɛkyerɛ ne ayɔnkofa ne paano bubuo ne mpaebɔ mu ara.
ne hu ba akra nyinaa so na asomafo no ya nwade ne nsankyerɛnne pii na wɔn a wɔgyidie nyinaa hyia faako na wɔn nneɛma nyinaa yɛ kwasafodeɛ na wɔtɔn wɔn ahonyadeɛ ne wɔn nneɛma na wɔkyie mu ma wɔn nyinaa sɛdeɛ ehia obiara na daa wɔde akomakoro hyiam asɔre fie na obubu paano afie mu de ahosane ne akomakoro di wɔn aduane oyi Onyankopɔn ayɛ na wɔwɔ animuonyam ɔman no nyinaa anim na Awurade de wɔn a wɔgye wɔn nkwa ka asafo no ho daa. Asomafoɔ no nnwuma ti mmiɛnsa. Na ɛkɔdɔn ɛto so nkron a wɔyɛ asɔre wɔ mu no Petro ne Yohane bɔ anan kɔ asɔre fie na ɔso ɔbɛma bi a ɔyɛ bubuani firi ne na yam a daa wɔde no bɛto asɔre fie pono a ɔfrɛ no fɛfɛ no ano sɛ ɔnsrɛ wɔn a wɔkɔ asɔre fie no hɔ mmɔborɔhunu adeɛ. Ohun Petro ne Yohane sɛ wɔkɔ asɔre fie hɔ no ɔsrɛ mmɔborɔhunu adeɛ. Na Petro ne Yohane de wɔn ani hwɛ no din ka sɛ Hwɛn. Na wɔhwɛ wɔn kom susu sɛ obenya wɔn ho bibi. Na Petro ka sɛ Dwetɛ ne sika deɛ mini bi. Na deɛ mewɔ na mede ma wo yi. Nasreni Yesu Kristo din mu nante. Na ɔsɔ ne nsa nifa maa no so na mmom hɔ ara ne nan ne ne nan pɔ so yɛ den. Na ohuru gyinae na ɔnante na ɔne wɔn kɔ asɔre fie hɔ a ɔnam ohurihuri na oyi Onyankopɔn ayɛ. Na ɔman no nyinaa hunu sɛ ɔnam na oyi Onyankopɔn ayɛ. Na onim sɛ ɔne deɛ mmɔborɔhunu adeɛ nti ɔtena asɔre fie pon fɛfɛ no ano no. Na deɛ ayɛ no no yɛ wɔn nwanwa ne ahodwiri koraa. Na ɛnam sɛ ɔka Petro ne Yohane ho no nti ɔman no nyinaa di mmirika behyia wɔn nkyɛn abrana a ɔfrɛ no Salomo deɛ no so. Na wɔn ani so yɛ wɔn yaa. Na Petro hu yɛ no obua ɔman no sɛ Israel mɛma adɛn na woyi hu yɛ mwanwa anaasɛ adɛn na mohwɛ yɛn ha sɛdeɛ yɛn tumi anaaso mpa na yɛde maa no nante yi Abraham ne Isaac ne Jacob Nyankopɔn yɛagyanom Nyankopɔn na wahyɛ n'abɔfra Yesu a muyii no maaɛ na mopaa no Pilato a obu atɛn sɛ obegya no anim onyam na mopaa ɔkronkronni ɛne ɔtenenini no na mosrɛ sɛ wɔmfa odifoɔ nkyɛmo na nkwa hene no deɛ mukum no ɔno na Onyankopɔn anyane no afiri awufoɔ mu ɛho adansefoɔ ne yɛn na ɛnam ne gyidie so na ne din ahyɛ oyi a muhu no na munim no yi din na gyidie a ɔno maaɛ no na ɛmaa no akwahosan yi wɔ mu nyinaa anim. Na afei anuanom minim sɛ nimu a munim nti na moyɔɛ sɛ mo mpanimfo ara. Na Onyankopɔn ama deɛ ɔnam na diifo nyinaa anum ka too hɔ sɛ Kristo no behunu amane no aba mu sa. Enti monsakra mo adwen na mondaa mo ho na wapepa mo bɔne na ɛyɛ a ahodwoɔ nna afiri Awurade anim aba. Na wasoma deɛ ɔyi no asi hɔ ama mo dada no Yesu Kristo no a ɛsɛ sɛ ɔsoro gye no de kosi bere a ɔbɛhyɛ nneɔma a Onyankopɔn nam na diifo kronkron anum firi tete kaeɛ no nyinaa anam. Na Mose nso kaa sɛ odiifo a ɔte sɛ me na Awurade mu Nyankopɔn bɛma no so ama mo nuanom mu. Ɔno na muntie no sɛdeɛ ɔbɛka akyerɛ mu nyinaa. Na ɛbɛba sɛ ɔkra biara ɔntie odiifo no ɔbɛsɛe no afiri ne man mu. Na odiifo nyinaa efiri Samuel so ne wɔn a odi soɔ no dodo a ɔkasaeɛ wɔn nso kaa na yi ho asɛm. Mo ne odiifo no ne apam a Onyankopɔn ne mo agyanom pamyɛ no mma. Sɛ ɔka kyerɛ Abraham sɛ na wasefoɔ mu na ɔbɛhyira asase so musua nyinaa. Mo na Onyankopɔn nyane n'abɔfra no ɔsomaa no mo nkyɛn kane sɛ ɔmfa dane a ɔbɛdane mo nyinaa afiri mo bɔne mu no nhyira mo. Asomafoɔ no nnwuma ti 9. wɔkasa akyerɛ ɔman no asɔfoɔ ne asɔfie safohene ne Sadukifoɔ baa wɔn so na ɛyɛ wɔn ahi sɛ wɔkyerɛkyerɛ ɔman no na wɔka awufuo mu sɔre wɔ Yesu din mu
na ɔkyere wɔn de wɔn kusie sɛ adeɛ nkyen ɛfiri sɛ na enwuradwo ɛnso wɔn a wɔte asɛm no mu bebree gyidie na mmarima no bɛyɛ mpem num. Ɛbaa sadeɛ kyeɛ no wɔn atitire ne mpanimfoɔ ne twerɛfoɔ bɛhyia Yerusalem ne ɔsɔfopanin Hana ne Kayafa ne Yohane ne Alexandro ne dodo a ofiri ɔsɔfopanin abusua mu. Ɔde wɔn bɛgyina wɔn mfimfini bisaa sɛ, tumi bɛn mu anaa din bɛn mu na moyɛ ɔyɛ? ɛna Petro a honhom kronkron ahyɛ no ma no ka kyerɛɛ wɔn sɛ, ɔman atitire ne mpanimfoɔ sɛ nnɛ obusa yɛn ɔyarefoɔ yi yie ho asɛm sɛ ɛdeɛ na ama no di mu a mo nyinaa ne Israel man ne nyinaa nhunu sɛ Nasareni Yesu Kristo a mobɔɔ no asɛnnua mu a Onyankopɔn nyaa no firi awufoɔ mu no din mu ɔno mu na gyina mo anim a ne ho asane. Oyi ne ɔbo a mo abantofoɔ amuo no na abɛdi ntwiasoɔ ti na nkwagye ne obiara mu nanso din foforo ni soro ase a ɔde ama wɔ nipa mu a ɛsɛ sɛ ɔgye yɛn nkwa wɔ mu. Na ohuu Petro ne Yohane nam na ɔtee sɛ ɔyɛ nipa a wɔnsua nwoma da na mmom ɔyɛ mpapahwekwa no ɛyɛ wɔn nwanwa na ohuu wɔn sɛ ɔne Yesu na ɛtenae. Na ɔhwɛ onipa a wasa no yare a ɔne wɔn gyina hɔ no wɔanyɛ hwee anka ntia wɔn. Na ɔhyɛɛ wɔn sɛ wɔmfiri dwam hɔ mfiri adi no ɔtu wɔn mu agyina sɛ, ɛdeɛn na yɛbɛyɛ nnipa yi? Na wɔahu nsɛnkyerɛnne a wɔnam wɔn so ayɔ ada di wɔn a wɔte Yerusalem nyinaa anim na yɛntimi nsane. Na deɛ ɛbɛyɔ na ɛrenkɔ so ntrɛ ɔman no mu ne sɛ ateatea na yɛbɛteatea wɔn sɛ wɔn ka din yi ho asɛm nkyerɛ onipa biara bio. Na ɔfrɛ wɔn hyɛ wɔn sɛ wɔn kasɛm nso wɔn kyerɛkyerɛ Yesu din mu koraa. Na Petro ne Yohane bua se wɔn sɛ ɛtene Onyankopɔn anim sɛ yɛtie mo sene Onyankopɔn a mummu atɛn. Na yɛn deɛ yɛntumi gye sɛ yɛka deɛ yɛhunu na yɛateɛ. Na ɔteatea wɔn bio no ogyaa wɔn na ɔmaa no nti ɔnhu sɛdeɛ ɔbɛtwɔn aso ɛfiri sɛ deɛ asie no nti wɔn nyinaa hyɛ Onyankopɔn animuonyam. Na onipa a ɔyɛ ayaresasa nkyerɛne yi wɔ ne ho no adi boro mfirinhyia 40. Na ogyaa wɔn no ɔbaa wɔn a wɔmfi kuo mu na ɔbɛkaa deɛ asɔfo mpanin ne mpanimfoɔ no ka kyerɛ wɔn no nyinaa. Na ɔteeɛ no wɔde akoma korɔ ma wɔn ne so ma Onyankopɔn sɛ, Awurade, wa woyɛ ɔsoro ne asase ne ɛpo ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa. Wɔnam Honhom Kronkron so de yɛn agya David a wɔyɛ w'abɔfra no ano kaa sɛ, adɛn nti na wiase ama yɛ gyegyeegye na amanaman susu adehunu. Asase so ahemfo sɔre gyina na atitire hyia faako sɔre tie Awurade ne ne Kristo no. Na wɔhyiaa ampa tie a w'abɔfra kronkron Yesu a wɔsraa no no. Wɔne Herode ne Pontio Pilato ne amanaman ne Israel man. Sɛ ɔrebɛyɔ deɛ wɔn nsa ne wagyina aka to hɔ sɛ ɛnyɛ no nyinaa. Na afei de Awurade, ɛwɔ n'ateatea na ma wɔn nko amfa nnam nyinaa nka w'asɛm. Bere a wɔtena wɔn nsa sayadeɛ na wɔnam w'abɔfra kronkron Yesu din so yɛ nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ yi. Na owie asɔre no faako a wɔhyiaeɛ hɔ wɔsoeɛ na Honhom Kronkron hyɛ wɔn nyinaa ma na ɔde nam ka Onyankopɔn asɛm. Na wɔn mu bebree a wɔgye diɛ no akoma ne wɔn kra yɛ baako. Na wɔn mu biara nka sɛ ne nneɛma a ɔwɔ ɛyɛ ɔno ara dea. Na ne nyinaa ɛyɛ wɔn kwasafodeɛ. Na asomafoɔ no de tumi kɛseɛ di Awurade Yesu wusɔre ho adanseɛ. Na adom kɛseɛ wɔ wɔn nyinaa so. Nanso na obiara ni wɔn mu a biribi hia no. Na wɔn a wɔwɔ asase anaa adɔn tontɔne na ɔde deɛ ɔtɔneɛ no tradeɛ bae de begu asomafoɔ no nan ase. Na ɔkyekyee mu ma obiara sɛdeɛ hia no. Na Yosef asomafoɔ no too no Barnaba ne nkyerɛseɛ ne afotuo ba a ɔyɛ Lewini a ofiri Kipro man mu no wɔ asase bi. Na ɔtɔn de ne sika no ba begu asomafoɔ no nan ase. Asomafoɔ no nnwuma tinum. Na ɔbarima bi a ne din de Anania ne ne yere Safira kɔtɔn asase bi. Na oyi tradeɛ no bi siɛ. Ne yere nso nim. Na ɔde ɔfa bi bae de begu asomafoɔ no nan ase. Na Petro ka sɛ, Anania,
adenti na Satan hyɛ koma ma sɛ bedi atoro kyerɛ honhom kronkron na oyi asase no tirade bi asie ɛwɔ hɔ no na nya wo dia na atɔn yɛ nso enyiwa wo nsɛm adɛn na wo fa asa adwene enye nipa na wadi atoro akyerɛ wɔn na yɛ Nyankopɔn na Anania te nsɛm yi no ɔhwe ase wi ni hu kɛse ba wɔn a wɔte yɛ no nyinaa so na mmerante no sɔre kyekyere no na ɔde ne frɛ di kosie no ɛbaa sɛ ɛbɛyɛ nɔnhwerɛ miɛnsa akyiri no ne yira na onnim deɛ ɛsie no baa mu na Petro bisa no sɛ moto asase no gye saa na ka kyerɛ me na ɔse Ani Sara. na Petro ka kyerɛ no sɛ adɛn na moayɛ no korɔ sɛ mobɛsɔ Awurade honhom ahwɛ yi hwɛ wono okosi ewukunu na tieti aboboa no na ɔbɛsoa wo nso afi adi na mmrom hɔ a ɔhwe ne nan ase wui mmerante no bɛbɛhu no sɛ wawuo no ɔsoa ne frɛ di kosie no ne kun nkyɛn na ihu kɛse ka asafo mu no nyinaa ne wɔn a ɔte yɛ no nyinaa na wɔnam asomafo no nsa so yɛ nsɛnkyerɛnne ne anwanwade pii ɔman no mu na wɔn nyinaa de akoma korɔ wɔ Salomo abrana so na wɔn a aka no mu biara nsi ne bo sɛ ɔde ne ho bɛbɔ wɔn ho nanso ɔman no bu wɔn kɛse ɔde nipa a ɔgyedie no mmarima ne mmaa bebree toatoa so bɛka Awurade ho na ɛma wɔde ayarefo firi adi ba mprama so bɛtoto mpa ne kɛtɛ so na sɛ Petro twam a ne sunsum atɔ wɔ mu bi so na nkura atwa hyia no mu nipa pii nso behyia Yerusalem de ayarefo ne wɔn ahohomfi ha wɔn bae ɔsa wɔn nyinaa yareɛ na ɔsɔfopanin no a ɔka ne ho a wɔfiri Sadukifo fekuo mu no nyinaa sɔree na nibere nti wɔto hyɛ asomafo no so de wɔn kogu kwasafo afiase Awurade bɔfo behini afiase no apon anadwo no de wɔn firi adi kan sɛ Monkɔnkɔ gyina asɔre fie enka nkwa yi nsɛm no nyinaa nkyɛ wɔ man no ɔteɛ no ɔkɔ asɔre fie ahemadakye kɔkyerɛkyerɛ ɔsɔfopanin ne wɔn a ɔka ne ho no bae na wɔfrɛ badwafoɔ ne Israel mma mpanimfoɔ nyinaa hyiae na ɔsoma ma wɔkɔ afiase wɔ sɛ wɔnkɔfa wɔn mmra na asomfoɔ no kɔɔ hɔ no anhu afiase hɔ no ɔsan bɛkaa sɛ afiase no deɛ yɛhunu sɛ wato mu yie pɛpɛɛpɛ na awɛmfo no gyina akyire pono no ano nanso yɛhineyɛ no yɛhu obiara wɔ mu na asɔre fie safohene ne asɔfo mpanin no te nsɛm yi no wɔn tirim yɛ wɔn kesene wɔ ho sɛ yie bɛyɛ die ni na obi ba bɛka kyerɛ wɔn sɛ hwɛ mmarima a mudi wɔn gu afiase no gyina asɔre fie rekyerɛkyerɛ wɔ man no ɛna ɔsafohene ne asomfo no firi hɔ kɔkɔfa a wɔn baeɛ ɛnyɛ nibereɛ so ɛfiri sɛ ne osuro ɔman no sɛ anyɛ a obɛsi wɔn abɔ ɔde wɔn ba bɛgyina wɔn dwa no mu na ɔsɔfopanin no bisa wɔn sɛ yɛammra mo ketee sɛ monkyerɛkyerɛ din yi mu anaa na hwɛ mode mo nkyerɛkyerɛ yi ahyɛ Yerusalem ma na mopɛ sɛ mode onipa yi mogya ba yɛn so na Petro ne asomfo no buaa sɛ ɛsɛ sɛ yɛtie Nyankopɔn mmom sene nipa yɛagyanom Nyankopɔn nyane Yesu a mosane no dua so kum no ɔno na Onyankopɔn maa no so kɔɔ ne nifa sɛ ɔsafohene ne agyenkwa sɛ ɔma Israel adwensakyera ne bɔne fɛfire na yɛn na yɛne honhom kronkron so a Onyankopɔn de ma wɔn a otie no yɛ nsɛm yi ho adansefoɔ ɔteɛ no etwi wɔn rutu agyina sɛ obeku wɔn na badwafo no baako a ɔyɛ Farisini a ne din di Gamaliel a ɔyɛ mmarakyerɛni a ɔman no nyinaa bu no sɔre hyɛ sɛ wɔmfa nnipa no mfrɛ di kakra na ɔka kyerɛ wɔn sɛ Israel mɛma monhwɛ mo ho yie nipa yi ho wɔde mo ne wɔn ebedie yi ho na ɛnkyɛreɛ na Tewida ɔyɛ ne ho sɛ obi sɔreyɛ na mɛma wɔn ano bɛyɛ sɛ 400 de wɔn ho bɔɔ ne ho ɔno na wokum no na wɔn a wotie no nyinaa hwetee ne wɔyɛ ɔkwa oyi akyire no Galilea ni Yuda sɔre ɔkan nanum na ɔtwe nkrɔfo bebree di n'akyi na ɔno nso sɛe na wɔn a wotie no nyinaa bɔpetee na afei die mese mo sɛ monyi mo ho mfiri nipa yi ho na monyaa wɔn na sɛ ebia agyina yi ana adwuma yi firi nipa ɛbɛsɛe na sɛ nso efiri Onyankopɔn a
Muntumi nsɛe wɔn. Na mo a mɛyɛ sɛ mo ne Onyankopɔn mpo na ɛko. Na otie no, na ɔfrɛ asomafo no bae, na ɔhwe wɔn hyɛ wɔn sɛ wɔn kasa Yesu din mu, na ogyaa wɔn. Ɛna ɔde anigye firi badwafoɔ no anim kɔe sɛ wabu wɔn sɛ wɔsɛ sɛ ne din nti ɔbɔ wɔn ahohora. Na wɔanya Yesu Kristo ho asɛmpa no ka ne nkyerɛkyerɛ asɔre fie ne afie mu da biara. Asomafoɔ no nnwuma tinsia. Na nnanum asuafoɔ no dɔɔso no, huhuhu ba Helenifoɔ no mu tia Hebrifoɔ no sɛ wobu wɔn ani gu wɔn akunafoɔ so daa ɔhwɛ a ɔhwɛ wɔn no mu. Na dumienu no fra asafokuo no bae, na ɔkaa sɛ, ɛmfata sɛ yɛbɛgya Onyankopɔn asɛm akɔsom apono soɔ. Enti anuanom, mompɛ mo mu mmarima baason a ɔwɔ din pa a honhom ne nyansa ahyɛ wɔn ma. Na yɛmfa wɔn nsi adwuma yi so, na yɛn deɛ, yɛbɛkura asɔre ne asɛm no som mu. Na asɛm no sɔ nipakuo no nyinaa ni. Na oyi Stefano, ɔbɛrima gyidie ne Honhom Kronkron ahyɛ no ma, ne Filipo, ne Prokoro, ne Nikano, ne Timon, ne Pamina, ne Nikolao a ɔyɛ Yudafoɔ hokafoɔ bi a ofiri Antiokia. Wɔn na ɔde wɔn gyina asomafoɔ no anim, na ɔsɔre de wɔn nsa gu wɔn so. Na Nyankopɔn asɛm no kɔɔ so, na asuafoɔ no dɔre pii Yerusalem. Na asɔfoɔ no mu pii nso yɛ wɔn asom mmerɛma gyidie no. Na Stefano a gyidie ne tumi ahyɛ no ma no yɛ anwanwadeɛ ne nsɛnkyerɛnneɛ akɛseɛ ɔman no mu. Nnipa bi a ofiri hyiadan a ɔfrɛ no Libatinifoɔ, ne Kirenefoɔ, ne Alexandriafoɔ, ne wɔn a ofiri Kilikia, ne Asiadeɛ no mu sɔree, na ɔne Stefano gye akyinye. Na wɔantumi anyina nyansa ne honhom a ɔde kasaeɛ no ano. Ɛna ɔne nnipa bi hyehyɛ ma ɔkaa sɛ, Yate sɛ, ɔka abususɛm tia Mose ne Onyankopɔn. Na ɔhonyan ɔman no ne mpanimfoɔ ne twerɛfoɔ no mu, na ɔbaa ne so bɛkyerɛ no twee no kɔ odwam. Na ɔde adanse kurumufoɔ bɛgyina hɔ a ɔse, Onipa yi nyae abususɛm a ɔka tia kronkron bia hɔ ne mmara no ka. Na yɛate sɛ ɔka sɛ, Yesu Nasareni yi bɛsɛe ha, na wasakyerɛ amanneɛ a Mose di ama yɛn no. Na wɔn a wɔte dwam hɔ no nyinaa hwɛ no din na ohunu sɛ n'anim te sɛ ɔbɔfo anim. Asomafoɔ no nnwuma tinson. Na ɔsɔfopanyin no kaa sɛ, Nsɛm yi te sɛ anaa? Na ɔse, Anuanom ne agyanom monyɛ aso. Anuonyam Nyankopɔn yi ne ho kyerɛɛ yɛn agya Abraham bere a wɔwɔ Mesopotamia ansa na ɔrebɛtena Haran no. Na wɔka kyerɛ no sɛ, firi w'asase ne w'abusua mu, na bere asase a mɛkyerɛ wo no so. Ɛna wɔfiri Kaldeafo asase so bɛtena Haran. Na n'agya wuo akyiri no, ɔman no firi hɔ bɛtena asase a mote so na yi so. Na wɔama no agyapadeɛ wɔ mu. Wɔama no anammɔn biako mpo, na ɔhyɛ ne bɔ sɛ ɔde bɛma ɔno ne n'asefo a wɔdi n'akyire sɛ ɔmfa nyɛ wɔn deɛ, nanso na onya nyawoba. Na deɛ Onyankopɔn kae ne sɛ, n'asefoɔ bɛyɛ ahɔhoɔ ananafoɔ asase so, na ɔde wɔn ayɛ nkoa, na wɔayɛ wɔn bɔne mfirinhyia 400. Na ɔman a ɔbɛsom wɔn sɛ nkoa no, na Onyankopɔn kaa no wɔn ho sɛ, mebu wɔn atɛn, na ɛno akyiri no, wɔafiri hɔ abɛsom me wɔ ha. Na ɔmaa ne twetiakya apam, na ɔde saa woo Isak. Na ne na ɔtwe soɔ no, ɔtwa ne twetia. Na Isak woo Yakob, na Yakob woo agyanom mpanin 12 no. Na agyanom mpanin de nitan tɔn Yosef kɔɔ Misraim. Na Onyankopɔn dii n'akyi, na ɔyii no firi n'amanehunu nyinaa mu, na ɔmaa no adom ne nyansa Misraim hene Farao anim, na ɔde no sii Misraim ne ne fie nyinaa so amara do. Na ɛkɔm baa Misraim ne Kana asase nyinaa so, ɛne ahohia kɛseɛ nso. Na yɛn agyanom nya aduane. Na Yakob tee sɛ aduane wɔ Misraim no, ɔsomaa yɛn agyanom kane. Na deɛ ɛtɔ so 2 no, Yosef yii ne ho kyerɛɛ ne nuanom. Na Farao nso hunuu Yosef abusuafoɔ. Na Yosef soma ma ɔkɔhyiaa n'agya Yakob ne n'abusua nyinaa a wɔyɛ akra 75 no bae. Na Yakob kɔɔ Misraim, na ɔno ne yɛn agyanom wuwui,
na wɔde wɔn baa Sekim bɛtoto ɛda a Abraham de sika tɔ firi Hamoma nkyɛn wɔ Sekim no mu. Na ba a Onyankopɔn kaa ho ntam kyerɛ Abraham no bere reduru no, ɔman no dɔre na ɔyɛɛ bebree Misraim, kosii sɛ ɔhene foforɔ bi a onnim Yosef sɔreeɛ. Ɔno na wɔde aniteɛ hyɛɛ yɛn abusua soɔ, na wɔyɛɛ yɛn agyanom bɔne, na ɔma wɔtotoo wɔn mma nkokoa gui, na wɔanya nkwa. Ɛberɛ no ara mu na wɔwoo Mose, na ne ho yɛ fɛ Nyankopɔn anim, na wɔyɛ no abosome 3 n'agya fie. Na ɔtoo no tweneeɛ no, Farao baba kɔfaa no, na ɔyɛne no de ne yɛɛ ne ba. Na wɔkyerɛɛ Mose Misraimfoɔ nyansa nyinaa, na ɔyɛ ɔden wɔ ne nsɛm ne ne yɛw mu. Na odii mfirinhyia 40 no, ɛbaa n'akoma mu sɛ ɔbɛkɔ akɔhwɛ ne nuanom Israel mma no. Na ohuu obi a ɔreyɛ ne bɔne no, ɔgyee ne ti, na ɔtɔɔ deɛ ɔrehyɛ no soɔ no werɛ kum Misraimni no. Na osusuu sɛ anuanom no behunu sɛ Onyankopɔn nam ne nsa so rebɛgye wɔn, nanso wɔanhunu. Na adeɛ kyeeɛ no, ɔbɛto wɔn sɛ wɔɔko, ɛna ɔpataa wɔn kaa sɛ, mmarima, moyɛ anuanom, adɛn nti na moreyɛ mo ho bɔne? Na deɛ ɔreyɛ ne yɔnko bɔne no sum no kaa sɛ, hwan na wɔde wo sii yɛn so panini temmufoɔ? Wopɛ sɛ wokum me sɛdeɛ nnora a wokum Misraimni no. Na asɛm yi nti Mose dwanee, na ɔkɔyɛ ɔhɔhoɔ Midian asase so, na ɔwoo mmabani 2 wɔ hɔ. Na mfirinhyia 40 aduruiɛ no, Awurade bɔfoɔ yii ne ho kyerɛɛ no wɔ sare so Sina bepɔ ho, owuram bi gyafenama mu. Na Mose hunui no, anisoadeɛ no yɛɛ no nwanwa, na ɔtwe bɛne sɛ ɔrekɔhwɛ no. Awurade ne baa sɛ, mene w'agyanom Nyankopɔn, Abraham ne Isak ne Yakob Nyankopɔn. Na Mose ho popoe, na wansi ne bo ankɔhwɛ. Na Awurade ka kyerɛ ne sɛ, yi wo nan mpaboa, na deɛ wogyina ha yi yɛ asase kronkron. Hunu na mahunu me man a ɛwɔ Misraim no amanehunu, na mate n'apinisie. Na masan sɛ merebeyi wɔn, na afei bra na mensoma wo, na kɔ Misraim. Mose yi ara wɔpaa no sɛ, hwan na ɔde wo sii ɔpanin ne ɔtemmufoɔ no? Ɔno ara na Onyankopɔn nam ɔbɔfo a oyii ne ho kyerɛ no wɔ wuram no mu no nsa soɔ somaa no sɛ ɔpanin ne ɔgyefoɔ. Ɔno ara na ɔde wɔn firi adi yɛɛ anwanwadeɛ ne nsɛnkyerɛnneɛ Misraim asase so ne ɛpo kɔkɔɔ mu ne ɛserɛ so mfirinhyia 40. Wɔyi ne Mose a ɔka kyerɛ Israel ma sɛ, odiyifoɔ ɔte sɛ me na Onyankopɔn bɛma no so mo nuanom mu ama mo. Wɔyi ne deɛ ɔne ɔbɔfoɔ no wɔ asafo no mu ɛserɛ so hɔ a ɔbɔfoɔ no ne yɛn agyanom kasaa Sina bepɔ soɔ. Na wɔgye nkwa nsɛm no de brɛɛ yɛn no, na yɛn agyanom nso ampɛ sɛ wotie no, na osum no twenee, na wɔdanee wɔn akoma kɔɔ Misraim. Na wɔka kyerɛɛ Aaron sɛ, yɛ anyame a obedi yɛn anim ma yɛn. Na Mose a ɔde yɛn firi Misraim baa yɛyi deɛ, yɛnnim deɛ ayɛ no. Ɛna wɔyɛɛ nantwie ba nna no mu, na wɔbɔɔ afɔdeɛ ma ohoni no, na wɔn ani gyee wɔn nsa no adwuma ho. Na Onyankopɔn yii n'ani, na ɔde wɔn maa sɛ ɔnsom ɔsoro asafo, sɛdeɛ wɔatwerɛ adiyifoɔ nwoma no mu sɛ, Israel fiefoɔ, mode mmoa ne nnuane abɔ afɔdeɛ ama me mfirinhyia 40 ɛserɛ so. Mofa Malok ntomadan ne onyame Refan nsoroma, ahoni a moyɛɛ sɛ mobɛsom wɔn. Na mɛsoa mo akɔ Babylon akyiri nohwaa. Yɛn agyanom nyaa adanseɛ ntomadan no wɔ ɛserɛ so, sɛdeɛ ɔkasa kyerɛ Mose no hyɛɛ sɛ ɔnyɛ sɛdeɛ adeɛ a ohunuɛ no teɛ no. Yɛn agyanom nsa kaa saa ntomadan yi no, ɔne Yosua de baa amanaman a Onyankopɔn pamo wɔn firi yɛn agyanom anim no asase so. Ɛte saa ara de besi Dawid berɛ so. Ɔno na onyaa Nyankopɔn anim adom,
na ɔsrɛ sɛ wɔmma no nsi efie ma Yakob Nyankopɔn. Nanso Salomo na osii efie no maa no. Nanso deɛ ɔwɔ sorosoro no nte deɛ ɔde nsa ayoyo mu. Sɛdeɛ odiyifoɔ no ka sɛ, Awurade sɛ, ɔsoro yɛ m'ahengua, na asase yɛ me nan ntiasoɔ. Ɔdan bɛn na mobɛsi ama me? Anaasɛ ɛhe ne me homebea? Ɛnyɛ me nsa na ɛyɛ oyenom nyinaa. Mo a mo kɔn asene, na moyɛ akoma ne asomu mmomronto. Daa mo ne Honhom Kronkron di asie, sɛdeɛ mo agyanom yɔɔeɛ no, saa ara na moyɔ. Adiyifoɔ no mo hwan na mo agyanom antaa no, na wɔkum wɔn a ɔkaa ɔtrenee ne ba no ho asɛm kane no. Ɔno na afei mo ayi no ama ku no, mo a munyaa mmara no sɛdeɛ abɔfoɔ hyɛɛ no nanso mo anni so. Na ɔtee yɛn mu no, ɔani beree, na ɔtwɛre wɔn se gu ne so. Nanso ɔno deɛ, na Honhom Kronkron ayɛ no ma. Ɔhwɛ soro din hu Nyankopɔn ne onyam ne Yesu sɛ ogyina Nyankopɔn nifa. Na ɔkaa sɛ, hwɛ, mehunu soro sɛ abue, na onipa ba no gyina Nyankopɔn nifa. Na ɔde ne kɛseɛ teɛɛ mu, na osisii wɔn aso, na wɔbɔ kirididi kɔto hyɛɛ no so, na osunsum no firi kuro no mu, osii no aboɔ. Adansefoɔ no de wɔn ntoma gugu aberanteɛ bi a ɔfrɛ no Saulo nan ase. Na osi Stefano aboɔ no, ɔfrɛɛ sɛ, Awurade Yesu, gye me honhom. Na ɔkɔtoo ne nan anim, de ne kɛseɛ teɛɛ mu sɛ, Awurade, mfa bɔne yi nto wɔn so. Na ɔkaa yei no, ɔdae. Asomafoɔ no nnwuma ti nwɔtwe. Na Saulo nso penee ne kum no so. Na ɛda no a, ɔtaa kɛseɛ baa asafo wɔ Yerusalem no so. Na wɔn nyinaa hwete kɔɔ Yudea ne Samaria nsase so, gye asomafoɔ no nko. Nso, nipa adifɛrefoɔ bi sie Stefano, na osuu no pii. Na Saulo deɛ, ɔha asafo no hyɛnhyɛ ne afie mu, ɔtwee mmarima ne mmaa ma ɔde wɔn kɔgu afiase. Ɛna wɔn a ɔhwetee no kyinkyini kɔkaa asɛmpa no. Na Filipo kɔɔ Samaria kuro bi mu, kɔkaa Kristo ho asɛm kyerɛɛ wɔn. Na nkurɔfoɔ akurokuo no teɛ na ohuu nsɛnkyerɛnne a Filipo yɛɔeɛ no, wɔde akoma korɔ yɛ aso ma nsɛm a ɔkaeɛ no. Na ahohomfi a ɛwɔ nnipa bebree mu de ne kɛseɛ teɛɛ mu firi adi. Na mubuafoɔ ne mpakye pii ho sanee. Na anigye kɛseɛ baa kuro no mu. Na ɔbɛma bi a ɔde Simon wɔ kuro no mu a, Akane no na odi asumansɛm. Na ɔyɛ ne ho sɛ obi a ɔyɛ kɛseɛ ma Samaria man no ho dwiri wɔn. Ɔno na wɔn nyinaa efiri nketewa so kosi akɛseɛ so tie no ka sɛ, oyi ne Nyankopɔn ahoɔden kɛseɛ no. Na wɔtie no efiri sɛ ɔde akɔmfosɛm no maa wɔn ho dwiri wɔn akyɛ. Na wɔgye Filipo a ɔka Nyankopɔn ahenni ne Yesu Kristo din ho asɛmpa no die no. Mmarima ne mmaa ma wɔbɔ wɔn asu. Na Simon no ara nso gyidii. Na ɔbɔɔ no asu no, ɔde ne ho bataa Filipo ho. Na ohuu nsɛnkyerɛnne ne ahoɔden ne akɛse a ɔyɛɔyɛ no, ne ho dwirii no. Na asomafoɔ a wɔwɔ Yerusalem tee sɛ Samariafoɔ agye Nyankopɔn asɛm no, wɔsomaa Petro ne Yohane kɔɔ wɔn nkyɛn. Na ɔbaeɛ no, wɔbɔ mpaeɛ maa wɔn sɛ wɔnnya Honhom Kronkron, ɛfiri sɛ na ɔmaa wɔn mu biara so, na esunko na wabɔ wɔn akɔ Awurade Yesu din mu. Ɛna ɔde wɔn nsa guu wɔn so, na onya Honhom Kronkron. Na Simon huu sɛ ɛnam asomafoɔ no nsa a ɔde gu obi soɔ no so na ɔde Honhom Kronkron no ma no, ɔde sika brɛɛ wɔn kaa sɛ, momma me tumi yi bi, na obiara a mede me nsa bɛgu no soɔ no, wanya Honhom Kronkron. Na Petro ka kyerɛɛ no sɛ, wo sika ne wo nyira, ɛfiri sɛ woasusu sɛ wode sika ɛna nya Onyankopɔn akyɛdeɛ. Wonni asɛm yi mu kyɛfa anaa apagyadeɛ, ɛfiri sɛ wakoma mu ntene Nyankopɔn anim. Enti sakyera wadwene firi wo bɔne yi ho, na srɛ Onyankopɔn sɛ ebi a wɔde wakoma mu adwene no bɛfiri wo. Ɛfiri sɛ mehu sɛ wowɔ bɔnwoma nwunwunu mu, na mumuyɔ homa akyekyere wo. Na Simon buaa sɛ, monsrɛ Awurade ma me, na nea moaka yi mu biara amma me so. Na wɔn deɛ odi adanseɛ, na ɔkaa Awurade asɛm no, ɔsan kɔɔ Yerusalem, na ɔkaa asɛmpa no wɔ Samaria nkura bebree ase. Na Awurade bɔfoɔ kasa kyerɛɛ Filipo sɛ, ɔrekɔ n'afofom kwan a ɛsan firi Yerusalem kɔ Gaza no so.
ɛyɛ srɛ so kwan. Na ɔsɔre kɔe. Na hwɛ, Etiopiani bɛrima bi a ɔyɛ Etiopiafoɔ hema Kanda kepiani tumfoɔ a ɔhwɛ ne sika nyinaa so ni. Waba Yerusalem abɛsɔre na ɔsan akorɔ. Na ɔtene ti ase na mu kenkan odiifo Isaiah nwoma. Na kronkron no ka kyerɛ Filipo sɛ, Dikɔ te ase nam yi ho. Na Filipo di mmirika kɔɔ ne nkyɛn. Na ɔtee sɛ ɔkenkan odiifo Isaiah nwoma no, ɔkaa sɛ, wote deɛ worekenkan yi ase anaa? Na ɔse, ɛbɛyɛ dɛn na mɛtumi gye sɛ obi kyerɛ me. Na ɔsrɛɛ Filipo sɛ ɔmforo mɛtra ne nkyɛn. Nso atwerɛ no mu nsɛm a ɔkenkan no nie. Wɔde no kɔɔ sɛ odwante a ɔkoku no. Na sɛ adwama tɔ ne yifoɔ anim mum no, sɛ nso wammue n'ano ne no. Na ho brasie mu, obu no ntankyia. Na busua nso, hwan na obɛtumi akyerɛ, ɛfiri sɛ, oyi ne nkwa firi asase so. Na opiani no buaa Filipo sɛ, Bɛsrɛ wo hwan ho asɛm na odiyifoɔ no reka yi? Ɔno ara anaa obi ho asɛm? Na Filipo buee n'ano, na ofiri twerɛsɛm no ara so, kaa no Yesu ho asɛmpa no. Na ɔnam kwan so korɔ no, okoduru asuo bi so. Na opiani no kaa sɛ, Hwɛ, nsuo ni, ɛdɛn na esi m'asubɔ ho kwae? Na Filipo se, Sɛ wode w'akoma nyinaa gyidi a, ɛwɔ ho kwan saa. Na obuaa sɛ, Megye medi sɛ Yesu Kristo ne Nyankopɔn ba. Na ɔhyɛ ma ateaseɛnam no gyinae. Na wɔn bɛn no sane kɔɔ nsuo no mu, Filipo ne opiani no, na ɔbɔɔ no asu. Na ofiri nsuo no mu ba no, Awurade honhom fim Filipo, na opiani no anhu no biom, na ɔde anigye kɔɔ ne kwan. Na Filipo deɛ, okofiri Asoto. Na ɔtwam no, ɔka asɛmpa no nkuro no nyinaa mu, de kosii sɛ oduru Kaesarea. Asomafoɔ no nnwumati nkron. Na Saulo a ɔda so home ahunahuna ne okum home gu Awurade asuafoɔ so no kɔɔ ɔsɔfopanyin nkyɛn. Kɔsrɛ ne nkyɛn nwoma sɛ ɔde kɔ Damasko, akɔhyia daa mu. Na sɛ ohuu nnipa bi saa gyidie kwan no mu a, mmaa ɔde wɔn homa mu aba Yerusalem. Na ɔnam no, ɛbaa sɛ ɔbɛne Damasko, na mpo firim. Han yɛ firi soro bɛhyerɛn twa ne ho hyiae. Na ɔhwee fam, na ɔtee nne bi a ɛka kyerɛɛ no sɛ, Saul, adɛn na wotaa me? Ɛna ɔse, Ɛyɛ wo hwan yɛ wura? Na ɔse, Ɛyɛ me Yesu a wotaa no no. Ɛdi ma wo sɛ wobɛto ɔkafoɔ poma no dadeɛ kutie. Sɔre kɔ kuro no mu, na wɔbɛka wo deɛ ɛsɛ sɛ woyɔ. Na mmarima a wɔne no nam no atotɔre mum gyinagyina hɔ. Wɔtee ne no deɛ, nanso wɔanhunu obiara. Na Saulo sɔre firi fam, na n'ani titeeɛ no, wɔanhunu obiara. Na wɔkurakura ne nsa de ne kɔɔ Damasko. Na nansa na onhunu adeɛ, nso onidi na ɔnom. Na osuani bi wɔ Damasko a ne din de Anania. Na Awurade ka kyerɛɛ no ani so ade hu mu sɛ, Anania. Na ɔse, Hwɛ me ni Awurade. Na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, Sɔre kɔ borɔ no a wɔfrɛ no Turodoo no so. Na kɔbisa obi a wɔfrɛ no Saulo a ofiri Tarso no akyiri kwan wɔ Yuda fie. Na hwɛ, ɔrebɔ mpaeɛ. Na wɔhunu ɔbarima bi a ɔde Anania anisoade hunu mu sɛ ɔreba ne nkyɛn. Na wɔde ne nsa ato no so sɛ ɔnhunu adeɛ. Na Anania buaa sɛ, Awurade, mate ɔbarima yi ho asɛm nnipa bebree anum sɛ ɔde bɔne pii ayɛ w'ahotefoɔ wɔ Yerusalem. Na ha yi nso, wɔnyɛ tumi afiri asɔfoɔ mpanin no nsɛm sɛ ɔnkyere wɔn a wɔbɔ wo din nyinaa. Ɛna Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, Kɔ ara. Na oyi ne adeɛ a mayi no a wɔbɛsoa me din akɔ amanaman ne ahemfo ne Israel mmaa anim. Na me na mɛkyerɛ no amanneɛ pii a ne din nti ɛsɛ sɛ ohunu. Na Anania kɔhyɛnee ɔdan no mu, na ɔde ne nsa kɔguu ne so kaa sɛ, Onua Saulo, Awurade Yesu a oyii no ho kyerɛɛ wo kwan a woreba no mu no, na asoma me sɛ, hu adeɛ na Honhom Kronkron hyɛ wo ma.
na ntɛm a na biribi a ɛte sɛ abɔn firi n'ani so guu fam. Na mmurum hɔ a ohunu adeɛ na ɔsɔre ma ɔbɔ no asu. Na odidiiɛ no, ne ho yɛɛ no den. Na odi asuafoɔ a wɔ Damasko no nkyɛn nna kakra. Ntɛm ara, ɔkaa Yesu ho asɛm hyiadan mu sɛ ɔne Nyankopɔn ba. Na wɔn a wɔte nyinaa ho dwirii wɔn na ɔse, ɛnyɛ oyi ni deɛ wɔsɛ yi wɔn a wɔbɔ din yi wɔ Yerusalem na yeyi nti ɔbaa ha sɛ ɔbɛfa wɔn nhoma mu akɔma asɔfo mpanyin no anaa. Na Saulo ahoɔden mu yɛ den. Na ɔma Yudafoɔ a wɔte Damasko no ho yraa wɔn na odi adanse kyerɛ sɛ oyi ne Kristo no. Na nna bebree akyiri no, Yudafoɔ no pam ne tiri so sɛ obeku no. Nanso Saulo te wɔn agyina no. Na ɔwe nkuro no apon ano awia ne anadwo sɛ obeku no. Na n'asuafoɔ no faa no anadwo de ne too kentenkumu faa ɔfasuo so twetwee no sii fam. Na oduru Yerusalem no, ɔpɛɛ sɛ ɔde ne ho kɔbɔ asuafoɔ no ho. Nanso na onyina esuro no ɛfiri sɛ wanyɛ ni sɛ ɔyɛ osuani. Ne Barnaba faa no ne no kɔɔ asomafoɔ no nkyɛn. Na ɔka wɔn sɛdeɛ ohuu Awurade ɔkwaa mu ne sɛ ɔkasa kyerɛɛ no ne sɛdeɛ ɔde nam kaa Yesu ho asɛm wɔ Damasko. Na ɔne wɔn di ahyɛmfire wɔ Yerusalem. Na ɔde nam kaa Awurade din ho asɛm. Na ɔkasa kyerɛɛ Helenifoɔ no na ɔne wɔn gyee akyinnye na ɔhwehwɛɛ sɛ oku no. Na anuanom no teɛ no, ɔde ne sane kɔɔ Kaesarea na ogyaa no kwan ma no kɔɔ Tarso. Ɛna asafo no nyaa asomdwoe Yudea ne Galilea ne Samaria nyinaa. Na wonyini kɔɔ so, na ɔnantee Awurade suro mu, tie Honhom Kronkron afotuo, kɔɔ so dɔree. Na ɛbaa sɛ Petro kyinkyini wɔn nyinaa so no, ɔbaa ahotifo a wɔte Lida no nso nkyɛn. Na obehunu onipa bi a ne din de Enia a wadi mfirinhyia nwɔtwe ne kɛtɛ so a ɔyare mubuo wɔ hɔ. Na Petro ka kyerɛ no sɛ, Enia, Yesu Kristo saw yadeɛ. Sɔre na waa saw kɛtɛ. Na ɔsɔre ntɛm ara. Na wɔn a wɔte Lida ne Saron nyinaa huu no, na ɔdane ba Awurade nkyɛn. Nso na osuani baa bi wɔ Yopa a ne din de Tabita a ne nkyerɛaseɛ ne Dɔɔka a aseɛ ne ɔwansane. Ɔbaa yi na nnwuma pa ne mmɔborɔhu adeɛ a ɔyɔɔeɛ no ayɛ no ma. Na ɛbaa sɛ n'anum no, ɔyaree na owui. Na odwaree no de ne kɔtoo abansoro daa mu. Nso Lida bɛn Yopa nti, asuafoɔ no tie sɛ Petro wɔ hɔ no, ɔsomaa nnipa baanu kɔɔ ne nkyɛn kɔsrɛ no sɛ ɔntwentwɛn ne nan ase na ɔmmra wɔn nkyɛn. Na Petro sɔre ne wɔn kɔɔe. Na oduru hɔ no, wɔde no kɔɔ abansoro dan no mu. Na kunafoɔ no nyinaa begyina ne ho a wɔresu. Na wɔde ntaadeɛ ne ntoma a na Dɔɔka ne wɔn wɔ hɔ no ɔyɔɔeɛ no kyerɛɛ. Na Petro pam wɔn nyinaa firi adie no, ɔkotoo ne nan anim sɔree. Na ɔdanee n'ani kyerɛɛ mu no, na ɔse, Tabita, sɔre! Na ɔtee n'ani, na ohuu Petro no, ɔsɔre tena ase. Na ɔtrenee ne nsa de maa no so. Na ɔfrɛɛ ahotifoɔ ne akunafoɔ no de no anikan kyerɛɛ wɔn. Na ɔtee no Yopa nyinaa, na nnipa bebree gyee Awurade dii. Na ɛbaa sɛ ɔtenaa Yopa kyɛre kakra, Simon, nwomahyɛni bi nkyɛn. Asomafoɔ ne nnwuma ti du. Na ɔbɛrima bi wɔ Kaesarea ne din de Cornelio. Ɔyɛ asraafo kuo a wɔfrɛ no Italia den mu ɔha so panin. Ɔyɛ adefɛreni, na osuro Nyankopɔn, ɔne ne fiefoɔ nyinaa. Na ɔyɛ mmɔborɔhu adeɛ bebree ma nkurɔfoɔ no, na ɔbɔ Onyankopɔn mpaeɛ daa. Ɛbɛyɛ wia berɛ dɔn a ɛto so nkron no, ohunu ani so adeɛ pefee sɛ Nyankopɔn bɔfoɔ baa ne nkyɛn bɛsee no sɛ, Cornelio. Na ɔhwɛɛ no din na osuroe, na ɔse, ɛyɛ deɛ awura. Na ɔse no sɛ, wo mpaebɔ ne wo mmɔborɔhunu adeɛ no aforo soro abɛyɛ nkaeɛ Nyankopɔn anim. Na afei soma nnipa kɔ Yopa kɔhyia Simon a wɔfrɛ no Petro. Ɔte Simon nwomahyɛni bi a ne fie wɔ mpoano nkyɛn. Na ɔbɔfoɔ a ɔkasa kyerɛɛ no kɔɔeɛ no, ɔfrɛɛ ne fie nnipa baanu ne ɔsraani difɛreni bi a ofiri wɔn a wɔsom no daa ne mu. Na ɔkaa ne nyinaa kyerɛɛ wɔn no, ɔsomaa wɔn Yopa. Na adeɛ kyeeɛ na ɔnam kwan so bɛnkuro no, Petro kɔɔ aban tifi kɔbɔ mpaeɛ, bɛyɛ dɔn a ɛto so 6. Na ɛkɔm de ne sɛ, na ɔpɛɛ sɛ ɔde biribi ka n'ano. Na ɔsiesie no, adeɛ tɔɔ no so,
na ohu soro sɛ abue na ade bi a ɛte sɛ nwira kɛse a wakyekyere no hinanan resane aba ne so na ogye mu ato fam. Emu na asase so ntɔteboa no a wɔwia ne wiem ntakrabɔ nyinaa bi wɔ. Na ɛni bi baa ne nkyɛn sɛ, Petro, sɔre kum bi. Na Petro se, Dabi da Awurade, ɛfiri sɛ menni biribi a okyire anaasɛ ɛho nteɛ da. Na ɛne no san baa ne nkyɛn ne mprenu soɔ sɛ, Deɛ Onyankopɔn ate ho no, emu no akyiwadeɛ. Na yei yɛ mprɛnsa na ɔfa adeɛ do kɔɔ soro bio. Na Petro agyi ne mu akyinyɛ sɛ ani so ade a ohuiɛ no ase ne sɛ no, hwɛ, nnipa a Cornelius maa wɔn no abisa Simon fie kwan gyinagyina aboboa no ɛfrɛ. Na obisaa sɛ, Simon a wɔfrɛ no Petro no te ha anaa? Na Petro dwen ani so adeɛ no ho no, honhom no ka kyerɛ no sɛ, Hwɛ, nnipa baasa rehwehwɛ wo, na sɔre si fam, na wɔne wɔn nkɔ. Nyɛ akyinye, na me na mesomaa wɔn. Na Petro sane kɔɔ nnipa a Cornelio somaa wɔn baa ne nkyɛn no nkyɛn kaa sɛ, Hwɛ, mene deɛ morehwɛ no ɛdeɛ nti na mobaeɛ? Na wobuaa sɛ, Asraafoɔ wɔ ha so panini Kolinio, onipa trenee a wosuro Nyankopɔn na wɔwɔ dimpa Yudafoɔ man nyinaa mu. Ɔno ne ɔbɔfoɔ kronkron bi yi kyerɛ no sɛ, ɔmmɛhyia wo mmra ne fie na wontie w'ano mu nsɛm. Ɛna ɔfrɛ wɔn baa fie yɛ wɔn hɔhoɔ. Na adeɛ kyee no, Petro ne wɔn firi kɔe, na anuanom a wɔwɔ Yopa no mu bi ne no kɔe. Na adeɛ kyee no, oduru Kaesarea. Na Cornelio afrɛfrɛ n'abusuafoɔ ne nnamfo a wɔbɛn no ahyia atwɛn. Petro fitiɛ pɛ na Cornelio kohyia no hwee ne nan ase sɔre no. Na Petro maa no so kaa sɛ, Sɔre, na me nso meyɛ onipa. Na ɔne no di nkɔmmɔ no, ɔkɔɔ mu, na ɔkɔhuu nnipa bebree a wɔahyia hɔ, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Mo a munim sɛdeɛ Yudani ni ho kwan sɛ ɔde ne ho bɔ ɔnanani ho anaasɛ ɔkɔ ne nkyɛn. Na me deɛ Onyankopɔn akyerɛ me sɛ, memfrɛ onipa biara sɛ ɔmfra anaasɛ ne ho nte. Enti nso na mosoma ma a wobɛhyia me no, manyi ano a maba yi. Afei mibisa asɛm ko a enti mobɛhyia me. Na Cornelio se, Na nani, ɛbɛyɛ dɔ yi mu, na mebɔ dɔ ne ɛtɔ so nkuru mpaeɛ wɔ me fie. Na hwɛ, ɔbarima bi ɔhyɛ atade fitaa bɛgyina m'anim. Na ɔse, Cornelio, wato mpaebɔ, na wakae wo mmɔborɔ ho ade ne Nyankopɔn anim. Enti soma kɔ Yopa kɔhyia Simon a wɔfrɛ no Petro. Wɔte nwoma ne Simon fie mpoano. Enti ntɛm a mesoma baa wɔn nkyɛn, na wɔn nso wɔayɛ ne yie so aba. Na afei yɛn nyinaa hyia wo Nyankopɔn anim sɛ yɛbɛtie de Onyankopɔn ahyɛ wo nyinaa. Na Petro buee n'ano kaa sɛ, Nokuram na mahunu sɛ Onyankopɔn hwɛ nipa anim. Na mmom ɔman biara mu deɛ osuro no na ɔyɔ ade tenenee no, ɔpɛ sɛ ɔgye no. Sɛdeɛ asɛm a ɔde brɛɛ Israel ma brɛ a ɔnam Yesu Kristo so kaa asomdwoe ho asɛmpa no teɛ no, ɔne nipa nyinaa wura. Mo a monim asɛm a asubɔ a Yohane kaa ho asɛm no akyi. Ɛfiri aseɛ Galilea na ɛbaa Yudea nyinaa no, Yesu a ofiri Nazaret, sɛdeɛ Nyankopɔn de Honhom Kronkron ne tumi sraa no, na wɔkyini yɛ oyie, na ɔsaa wɔn a ɔbonsam hyɛɛ wɔn soɔ no yadeɛ, efisɛ Onyankopɔn ka no ho. Na yɛne nneɛma a ɔyɛɛ no Yudafoɔ soɔ ne Yerusalem nyinaa ho adansefoɔ. Ɔno nso na ɔsɛnee no dua so kum no. Ɔno na Onyankopɔn nyanee no da ɛtɔ so mmiɛnsa, na ɔma no yi no ho pefee kyerɛe. Ɛnyɛ ɔma no nyinaa, na mmom adansefo a Onyankopɔn ayi wɔn ato hɔ dada no. Ɛne yɛn a ne sɔre a ɔsɔre firi awufuo mu no akyiri no, yɛne no didii ne yɛnomee. Na ɔhyɛɛ yɛn sɛ yɛnka nkyerɛ ɔman no, na yɛnni adanseɛ sɛ ɔne ateasefoɔ ne awufoɔ temufoɔ a Onyankopɔn ayi no asi hɔ no. Ɔno na adiyifoɔ nyinaa di no ho adanseɛ sɛ obiara a ɔgye no die no nam ne din so benya bɔne fɛfiri. Na Petro gu so ka nsɛm yi no, Honhom Kronkron begu wɔn a wɔte asɛm no nyinaa so.
Na gidifo a wofiri atwetiefo mu a oni Petro bae no ho dwiri won se wahwie ho kronkron akyede no agu amanaman nsuso efiri se oti se odi tekyema foforo kasa na oyi onyankopɔn ayɛ kɛse ɛna Petro bua se obi betumi asi nsuo ho kwan sɛ wɔmmɔ yenum a wanya honhom kronkron sɛ yɛn yi asu na ɔhyɛ sɛ wɔmmɔ wɔn asu Awurade din mu ɛna ɔsrɛ no sɛ ɔntra wɔn nkyɛn nansa bi. Asomafoɔ no nnwumati du baako. Na asomafoɔ ne anuanom a wɔwɔ Yudea no tee sɛ amanaman no nso agye Nyankopɔn asɛm no. Na Petro baa Yerusalem no, wɔn a wɔyɛ twetiafoɔ no ne no kasakasa sɛ wakɔ nipa a wɔnyɛ twetiafoɔ mu na wɔne wɔn akɔdidi. Na Petro frase bɔ wɔn ne nyinaa ho amanneɛ maako sɛ na oyopa krom me bɔ mpaeɛ ɛna adeɛ tɔɔ me so na nisuade hunu mu no me hunu biribi a esane sɛ enwira kɛse a wakyekyere no ahenanan na ogyaa mu firi soro na ɛbaa me nkyɛn na me gyine m'anim hwɛ mu no me hunu asase so ntɔteboa ɛne anwonanwona mmoa ɛne wɔn a wɔwea ɛne wiem takraboa wɔ mu na mete sɛ ani bi ka kyerɛ me sɛ Petro sɔre kum di na me se Dabida Awurade efi sɛ bibia a wɔkyire ana ɛho nte nkɔ m'anum da na ɛne no firi soro bua me nimpre no so sɛ die Onyankopɔn ate ho no emu no akyiwadeɛ yɛyɛ mprensa na ɔtwetwe ne nyinaa kɔ soro bio na hwɛ amowa na nipa baasan wɔsoma wɔn firi Kaesarea baa me nkyɛn no gyina efi a mewɔ mu no ano na honhom no ka kyerɛ me sɛ me ne wɔn kɔ na menye hwee ho akyinye enso anuanom baasia yi ne me kɔi na yɛkɔ bɛɛma no fie na ɔka yɛn sɛ de ohunu ɔbɔfoɔ sɛ ogyina ne fie hɔ na ɔka kyerɛ no sɛ soma nipa kɔ Yopa kɔhyia Simon a ɔfrɛ no Petro ɔno na ɔbɛka nsɛm a wo ne wo fie nyinaa nam so benya nkwagye akyerɛ wo na mifi aseɛ makasa no honhom kronkron begu wɔn so sɛdeɛ mfiti aseɛ no ebegu yɛn so no ara na mekae Awurade asɛm a ɔka sɛ Yohane de nsuo na ɛbɔ asu na mo deɛ wɔde honhom kronkron ɛna bɛbɔ mo asu enti sɛ Onyankopɔn ma wɔn akyɛdeɛ korɔ no a sɛ yɛn so a yɛgye Awurade Yesu Kristo di yɛn no a mene hwan a metumi asi Onyankopɔn kwai na ɔte asɛm yi no omua ɔya no oyi Onyankopɔn ayɛ sɛ ɛne na Onyankopɔn ama amanaman no nso adwen sakra a ɛde kɔ nkwa mu. Afei wɔn a ɔhaw a ɛsɔre Stefano so no nti ɔhweteɛ no kyini koduru Foenike ne Kipro ne Antiokia na wanka asɛm no ankyerɛ obiara sɛ Yudafoɔ nko. Na wɔn mu bi no nso a wɔyɛ Kiprofoɔ ne Kirenefoɔ baa Antiokia no ɔkasa kaa Awurade Yesu ho asɛmpa kyerɛ Helafoɔ no. Na Awurade nsa ka wɔn ho na nnipa pii gyidii na ɔdane baa Awurade nkyɛn. Na ɔho asɛm yi duru asafo a ɛwɔ Yerusalem no asom na ɔsoma Barnaba sɛ ɔnkwa nkoduru Antiokia na ɔbaeɛ no bi hu Nyankopɔn adom no n'ani gyee na otuo nyinaa fo sɛ wɔmfa abodamu mmata Awurade ho na ɔyɛ nipa pa a ho kronkron ne gyidie ayɛ no ma na ɔde nkurɔfo bebree bɛka Awurade ho na ofiri hɔ kɔɔ Tarso kɔhwehwɛ Saulo na ohu no ɔde no baa Antiokia na ɔne asafo no bɛtena afirinhyia mu na ɔkyerɛkyerɛ nkurɔfo bebree na Antiokia na odii kan too asuafoɔ no din Kristofoɔ. Na nanom no adiyifoɔ bi firi Yerusalem baa Antiokia na wɔn baako a ne din de Agabo sɔre nam honhom so kyerɛɛ sɛ ɛkɔm kɛseɛ bɛba asase nyinaa so ɛno na ɛbaa Claudio brɛsoɔ no. Na asuafoɔ no bɔ wɔn tirim sɛ wɔn nyinaa maako de biribi bɛma ne anuanom a wɔte Yudea no sɛdeɛ wɔn mu biara bɛtumi na ɔde ahwɛ wɔn. Ɔyɛ ɔsa na ɔde soma Barnaba ne Saulo ma wɔde kɔma mpanimfoɔ no. Asomafoɔ no nnwumati dumienu. Saa bere ya no ɔhen Herode twen ne nsa yɛ asafo no mu nipa bi ayayadeɛ. Ɔde nkrante kum Yohane nua Yakobo. Na ohuu sɛ ɛsɔ Yudafoɔ ani nti, ɔtoa so kɔfa Petro nso, nanso ɛyɛ apitina. Na ɔkyeree no ɔde no kɔto afiase.
na ɔde ne hyɛ asraafoɔ baanan a wɔwɛm bom saa ahoroɔ 9 nsa sɛ ɔnwɛn no na ɔpɛ sɛ twam afahyɛ no akyiri no oyi no kɔkyerɛ ɔman no. Afei ɔde Petro kɔto afiase hɔ deɛ, nanso asafo no toa so bɔ Onyankopɔn mpayɛ maa no. Anadwo no a Herode beyi no akorɔ no, na Petro da asraafoɔ baanu ntam a ɔde nkɔnsɔnkɔnsɔn mmienu agu no, na awɛmfo a ogyinagyina ɛpon ano ɛsra afiase no. Na hwɛ, Awurade bɔfo bɛgyina ne nkyɛn, ne dan no mu hɔ hranee, na ɔbɔ Petro nkyɛmu nyane no sɛ, "Sɔre ntɛm." Na ne nkɔnsɔnkɔnsɔn no firi ne nsa gui. Na ɔbɔfo no ka kyerɛɛ no sɛ, "Bɔ w'abɔsoɔ na hyɛ wo mpaboa." Na ɔyɛ ɔsa. Na ɔsee no sɛ, "Pira wo ntoma na di m'akyi." Na ofiri adi di n'akyi. Na onnim sɛ deɛ ɔbɔfo no yɛɛ no yɛ asɛmpa, ɛfiri sɛ osusuw sɛ ɔnhu n'ani so adeɛ. Na otwa awɛmfo a wodi kan ne wɔn a ɔtɔ so mmienu ho no. Oduru dadeɛ pon a ɛde kɔ kuro no mu no ho, na ɛno ankasa bue ma wɔn. Na ofiri adi twam borɔno biako so, na ntɛm ara ɔbɔfo no gyaa no hɔ. Na Petro ani baa ne ho soɔ no, ɔkaa sɛ, Afei na mahunu ampa sɛ Awurade asoma ne bɔfo abɛyi me afiri Herode nsam ɛne deɛ Yudafoɔ man retwɛn nyinaa mu. Na osusu ho no, ɔbaa Yohana a wɔfrɛ no Marko ne na Maria fie. Ɛhɔ na nnipa bebree abɔɔbɔ wɔn ano ɛbɔ mpaeɛ. Na wɔbɔ aboboa no pon no mu no, abaawa bi a ne din de Rode ba betie. Ɔtii Petro ni no, ɛne gye nti wammue aboboa no, na otutu mmirika kɔkaa sɛ, Petro gyina aboboa n'akyi. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, "Wabɔ dam." na ɔkɔɔ so ara kaa sɛ ɛte sa, na ɔkaa sɛ, Ɛyɛ ne bɔfoɔ. na Petro da so bɔ pon no mu ara. Na obueɛ no, ohuu no, na wɔn ho dwiri wɔn, na ɔde ne nsa nyam wɔn sɛ wɔmmua wɔn ano. Na ɔkaa sɛdeɛ Awurade yii no firi afiase hɔ no kyerɛɛ wɔn, na ɔse, Monkɔka nsɛm yi nkyerɛ Yakobo ne anuanom no. Na ofiri hɔ kɔɔ baabi. Na adeɛ kyeeɛ no, ahoyera a ɛbaa nsraafoɔ no mu nyɛ adewa, sɛ ɛdeɛn ara na ayɛ Petro. Na Herode hwehwɛɛ no na wanhu no no, obisaa awɛmfoɔ no sɛ ɛyɛɔɛ, na ɔhyɛɛ sɛ wɔnkuku wɔn. Na osiane firi Yudea kɔɔ Kaesarea kɔtenaa hɔ. Afei na Herode afa Tirofoɔ ne Sidonfoɔ abufu, enti ɔyɛɛ no korɔ baa ne nkyɛn, na ɔde bɛbɔɔ ɔhene dabehene Blasto so sɛ ɔnsrɛ ma wɔn, ɛfiri sɛ ɔhene no asase so na onya nnuane. Na da bi a ɔhyɛɛ eduruɛ no, Herode hyɛ n'ahentaadeɛ, na ɔtena asɛnniye adwa so. Ɔka asɛm kyerɛɛ wɔn, na ɔman no huroo sɛ, Onyame bi nini na ɛnyɛ onipa deɛ. Na amorom hɔ ara na Awurade bɔfoɔ bɛbɔɔ no sɛ wɔamfa nimonyam amma Onyankopɔn ntra, na ɔdɔre mmoa, na ogyaa mu. Na Onyankopɔn asɛm no kɔɔ so, na ɛtrɛe. Na Barnaba ne Saulo wie wɔn som no, ɔsan firi Yerusalem. Ɔfa Yohana a wɔfrɛ no Marko nso ka wɔn ho. Asomafoɔ no nnwumati 12. Nso asafo a wɔ Antiokia no, na diifoɔ ne akyerɛkyerɛfoɔ bi wɔ mu. Wɔne Barnaba ne Simeon a ɔfrɛ no Niger, ne Kireneni Lukio, ne Mana a ɔyɛ ne no ne ɔmansinihene Herode ne Saulo. Na wɔsom Awurade na ɔdi mmuada no, Honhom Kronkron kaa sɛ, Munyi Barnaba ne Saulo ma me, na wɔnkɔ adwuma a enti mafrɛ wɔn no mu. Ɛna ɔdii mmuada no ɔbɔ mpaeɛ na ɔde wɔn nsa guu wɔn soɔ no, ogyaa wɔn kwan. Na afei Honhom Kronkron somaa wɔn saa no, wosii mu kɔɔ Selukia, na ofiri hɔ nam hyia mu kɔɔ Kipro. Na oduruu Salami no, ɔkaa Nyankopɔn asɛm Yudafoɔ hyiadan mu. Na Yohane nso ka wɔn ho sɛ ɔsomfoɔ. Na otwaa mu supɔ no so kɔduruu Pafo no, ohunu odunsini oduafoɔ turufoɔ bi a ɔyɛ Yudani a ne din de Bar Yesu. Ɔno na ɔka amrado Sergio Paulo a ɔyɛ ɔbadwema ho. Ɔno na ɔfrɛɛ Barnaba ne Saulo, ɛfiri sɛ na ɔpɛ Nyankopɔn asɛm atie. Na odunsini Elima no, nso sɛdeɛ ne din nkyerɛaseɛ tiaa ne no, sii wɔn kwan. Na ɔhwehwɛɛ sɛ ɔdane amrado no firi gyidie no ho. Na Saulo a ɔfrɛ no Paulo nso a Honhom Kronkron ahyɛ no ma no hwɛɛ no din kaa sɛ, Wo anaadaa ne musuo nyinaa yɛ wo ma, ɔbonsam ba, trenee nyinaa tamfo.
Wunya Awurade kwan etchen no konto ana. Na afehwe Awurade nsa daw so wani befra. Na wunno wia gidabi. Na mmrom hɔ a kusikuku ni esum beduru no so ma no kyin hwehwɛ akwankyerɛfo. Ɛna amrado no hu die asie no ogidie. Na Awurade nkyerɛkyerɛ no yɛ no ahodwiri. Na Paulo no mutu firi Pafo no oba Perge a ɛwɔ Pamfilia. Na Yohane hwene ho firi wɔn ho sankɔ Yerusalem. Na on de ofiri Perge no otwɛm ba Antiokia wɔ Pisidia na ɔkɔhyia dɛm homeda kɔtrase. Na owie mmara ne adifo no kenkan no hyiadan no mu mpanimfo soma baa wɔn nkyɛn sɛ anuanom sɛ mowɔ afotusɛm bi a mobɛka akyerɛ ɔman no a monka. Na Paulo sɔre gyinae na ɔde ne nsa nyam sɛ Israel mema ni mu amusro Onyankopɔn muntie. Israel meyi Nyankopɔn no oyi yɛn agyanom. Na ɔman no ti Misri ma asase sɛ ahɔhoɔ no. Ɔma wɔn so. Na ɔde nsa a wama so yi wɔn firi hɔ. Ɛbɛyɛ mfirinhyɛ aduanan na okura wɔn mu yɛ ne wɔn ɛsrɛ so. Na ɔsɛe aman so ke na asase so no. Ɔkyɛ wɔn asase no ma wɔn. Na ɛno akyiri bɛyɛ mfirinhyia 150 no. Ɔma wɔ atemufoɔ de besi odiyifoɔ Samuel so. Na efiri ɛno so no. Obisa ɔhene. Na Onyankopɔn de Saul Kis ba ofiri Benjamin abusuakuo mu ma wɔn mfirinhyia aduanan. Na otu no. Ɔma David so di no si wɔn so hene. Ɔno so na odi no adanseɛ sɛ mehunu David isi aba. Ɔbɛma makoma pɛ no. Ɔno na ɔbɛyɛ deɛ mepɛ nyinaa. Uyi asifo mu na Onyankopɔn di ni bɔhyɛ so yi Yesu yɛ no Israel agye nkwa. Nsi Yohane kan dwensa kyerɛ subɔ kyerɛ Israel man no nyinaa nsa na ɔba. Na Yohane yɛ awie ne dwumadie no ɔka sɛ musisi sɛ me ne hwan ɛnyɛ me ne no. Na hwɛ obi di makyiri ba a mensɛ sɛ misane ne nanse mpaboa. Anuanom Abraham wasifo ni mumu nipa a musro Onyankopɔn no. Yɛn na wasoma nkwagye asɛm yi abrɛ yɛn. Na esan sɛ wɔn a wɔte Yerusalem ni wɔn mpanimfo ni no ni adiyifo nsɛm a wɔkenkan gya homeda no nti obu no fɔde ma nsɛm no baa mu. Na wɔnhunu akunie biara deɛ nanso wɔsrɛ Pilato sɛ wɔnku no. Na wɔwie deɛ wɔatwerɛ ne ho nyinaa no wɔyi no firi dua no ho de no kɔtoo ɛda mu. Na Onyankopɔn nyane no firi awufoɔ mu. Na bebree oyi ne ho kyerɛ wɔn a wɔne no firi Galilea ba Yerusalem no. Wɔn ne nadansefo ma ɔman no. Na yɛn deɛ yɛka mo bɔ a wɔhyɛ agyanom no ho asɛm pa sɛ Onyankopɔn ama no aba mu kura ama yɛn a ɛyɛ wɔn ma. Na wɔanyane Yesu sɛdeɛ wɔatwerɛ no dwom a ɛtɔ so mmienu no mu sɛ woni me ba ɛnɛ na ma wowɔ. Na sɛ onyane no firi awufoɔ mu na ɔnsane nkɔ pro mu bio no. Ɔka no sɛ mede David adoni a esi hɔ pintin no bɛma mo. Enti nso ɔka no dwom foforo mu sɛ wo ma wo kronkronni no nhunu pro. Na David deɛ ɔsome ɔno a ne brɛ so sɛdeɛ Nyankopɔn pɛ wieɛ no. Ɔdae. Na wɔde no kɔtoo n'agyanom nkyɛn. Na ohunu pro. Nanso deɛ Onyankopɔn nyane no ɛnhunu pro. Enti anuanom muhunu sɛ ɛnam oyi so na wɔka bɔne fɛfire kyerɛ mo. Na nneɔma a muntumi nni ho bem Mose mmara mu no nyinaa. Oyi mu na obi a ɔgyidie no di ho bem. Enti monhwɛ yie. Na asɛm a wɔaka no adiyifo mu no ama mo so sɛ monhwɛ mo fedifoɔ na ɛnyɛ mo nwanwa na monyera. Ebisɛ meyɔ adwuma bi wɔ mo brɛ so. Adwuma a sɛ obi ka kyerɛ mo a munnyinnie. Na ofiri hyiadan mu ofiri adie no wɔsrɛ sɛ homeda foforɔ wɔmɛka nsɛm no nkyerɛ wɔn bio. Na wɔn a wɔahyia mu no paapae mu no Yudafoɔ ne Yudafoɔ ahokafoɔ adefɛrefoɔ no bebree di Paulo ne Barnaba akyi. Na ɔkasa kyerɛ wɔn tu wɔn fo sɛ wɔntra Nyankopɔn adom no mu. Na homeda foforɔ duruɛ no ɛkaakum a ne kurom no behyiaa sɛ ɔbɛtie Nyankopɔn asɛm. Na Yudafoɔ no hu nkurɔfoɔ akuakuo no ani bere nti ɔkasa tia deɛ Paulo ɛka no gye no akyinye. Na ɔka abususɛm. Na Paulo ne Barnaba de nam kan sɛ
ehia sa anka wɔka Nyankopɔn asɛm no kyerɛ mo kane na enam sɛ musum twene na mubu mo ho sɛ mo nsɛ da nkwan hwɛ yɛdane kɔ amanaman no nkyɛn na saa na Awurade ahyɛ yɛn sɛ mede wo masi hɔ sɛ amanaman kanea na woayɛ nkwagye akoduru asase ano. Na amamamufo no tie no wɔyɛ ni gye na ɔhyɛ Awurade asɛm no anuonyam na dodo a wɔyi wɔn amada nkwa no gidi na Awurade asɛm no trɛ asase no nyinaa so na Yudafo no tu ma adeferefo a wɔwɔ din ani kuro no mu atitira so na ɔma ɔtaa ba Paulo ne Barnaba so na ɔpam wɔn firi wɔn ahyeɛ so ɛna ɔporoporo ɔnan ase mfuturo gu wɔn so na ɔba Iconium. Asuafo no deɛ anigye ne honhom kronkron hyɛ wɔn ma. Asomafo ne nnwumati 19. Na ɛbaa sɛ Iconium nso wɔn baanu no kɔɔ Yudafo hyiadan mu na ɔkɔkaa asɛm ma Yudafo ne Helafo pii gidi. Na Yudafo asɔndenfo no honyan amanamanmufo no ma wonya anuanom no ho adwemmɔne. Enti ɔtena hɔ kyɛe na ɔde nam pae mu kasa ma Awurade. Na ɔno nso di n'adom asɛm no ho adanseɛ. Na ɔnam wɔn nsa so ma ɔyɔ nsɛnkyerɛnne ne anwanwadeɛ. Nanso kurom hɔfo no mu pae ɔfa wɔ Yudafo no afa na ɔfa nso wɔ asomafo no afa. Na bosonsomfo no ne Yudafo ne wɔn mpanimfo no bɔ krididi baa sɛ wɔbɛbɔ wɔn adapaa na wakosi wɔn aboɔ no ohuni na odwane kɔ Likonia nkuro Listra ne Derbe ne asase ɛda ho no so na ɔtena hɔ ka asɛmpa no. Na ɔbɛma bi wɔ Listra a ontumi nyina ne nan so na ɔte hɔ ɔyɛ obubuani firi ne nayam na ɔnante da ɔyiti sɛ Paulo ɛkasa na Paulo nso hwɛ ne din hu sɛ ɔgyidie sɛ obedi mu enti wɔde ne kɛseɛ ka sɛ sɔre gyina wo nan so kyerɛ bɛn na wɔhurihuri na ɔnante na nkurɔfo akuakuo no huu deɛ Paulo ayɔ no wɔma wɔn ne so kaa no Likonia kasa mu sɛ ɛnyame ayiyɛ wɔn ho sɛ nnipa ɛsensane aba yɛn nkyɛn. Na wɔfrɛ Barnaba Seus na Paulo nso wɔfrɛ no Hermes ɛfiri sɛ ɔno na ɔka asɛm. Na Seus a n'asɔredan wɔ kuro no anim no sɔfoɔ de anantwinini ne nhwiren a wakyekyerɛ ba kuro no aboboa no pɛɛ sɛ ɔne nkurɔfoɔ akuakuo no de bɛbɔ afɔdeɛ. Na asomafoɔ Barnaba ne Paulo tiɛ no osunsuane wɔn ntoma mu tutuu mmirika kɔ nkurɔfokuo no mu teɛ mu sɛ mɛma ade na moyɛ yeinom yɛnso yɛ nnipa te sɛ mo a ne yɛka asɛmpa kyerɛ mo sɛ monnane mfiri awuhudie yi ho nkɔ Nyankopɔn a ɔte aseɛ no nkyɛn. Ɔno na ɔyɛ ɔsoro ne asase ne ɛpo ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa. Ɔno na tete bere a atwa mu no mu no ɔmaa amanaman nyinaa kwan sɛ wɔmfa wɔn akwan so nanso wɔanya ne ho adansedie. Yɛyie ma mo nsio firi soro ne bere a aduane ba na ɔde aduane ne anigye ma mo abotɔyɛ mu. Na deɛ ɔkae ne so amfa anyampa anka nkurɔfoɔ akuakuo no annyae wɔn afɔdeɛ no bɔ. Na Yudafoɔ bi firi Antiokia ne Iconium baa hɔ na obetu nkurɔfoɔ akuakuo no aso. Na osii Paulo aboɔ no ɔtwee no firi kuro no mu susuw sɛ wawu. Na asuafoɔ no betwa ne ho hyiaeɛ no ɔsɔre kɔ kuro no mu. Na deɛ kyeeɛ no ɔne Barnaba firi hɔ kɔɔ Derbe. Na ɔka asɛmpa no kyerɛɛ kurom hɔfoɔ na ɔdane nnipa bebree asuafoɔ no ɔsane kɔ Listra ne Iconium ne Antiokia hyehyɛ asuafoɔ no akra den tutu wɔn fo sɛ wɔntena gyidie mu ka nso sɛ etwase ɛnam amanehunu pii mu kɔ Nyankopɔn ahenni mu. Na osisi mpanimfoɔ ma wɔn asafo biara mu na ɔde mmuada bɔ mpaeɛ no ɔde wɔn hyɛ Awurade a wagye no adie no nsa. Na ɔtwa Pisidia no ɔbaa Pamfilia na ɔka asɛm no wɔ Perge no obeduru Atalia na ofiri hɔ fa nsuo ani ba Antiokia faako a ɔde wɔn hyɛ Onyankopɔn adom nsama adwuma a wakɔwie no. Na ɔbaaɛ no frɛ asafo no bɔ ano no wɔka deɛ Onyankopɔn de wɔn akɔyɛ nyinaa ne sɛdeɛ wabue gyidie pon ama amaman no. Na wɔne asuafoɔ no tena hɔ kyeree. Asomafoɔ no nnwumati 15. Na nnipa bi firi Yudea ba bɛkyerɛkyerɛ anuanom no sɛ wɔantwa mu twetia sɛdeɛ Mose amanneɛ no teɛ no a muntumi nya nkwa. Na afei akasakasa ne akyinnyegye denden bi baa Paulo ne Barnaba ne wɔn ntam no
wɔhyɛɛ sɛ asɛm no nti Paulo ne Barnaba ne wɔn mu binom nso nkɔ asomafoɔ ne mpanimfoɔ no nkyɛn Yerusalem. Na asafo no gyaa wɔn kwan no, wɔkɔfa Foenike ne Samaria ka amanaman no ahodane ho asɛm. Na ɔma anuanom nyinaa ani gye kɛse. Na oduru Yerusalem no, asafo no ne asomafoɔ ne mpanimfoɔ no gye wɔn. Na ɔka de Onyankopɔn de wɔn ayɔ nyinaa kyerɛɛ wɔn. Ne binom a ofiri Farisifoɔ fekuo mu a wɔagye adi sɔree. Na ɔka sɛ, ɛsɛ sɛ wotwa wɔn twetia na wɔhyɛ wɔn sɛ wonni Mose mmara no so. Na asomafoɔ ne mpanimfoɔ no behyiae sɛ ɔbɛhwɛ asɛm yi. Na wɔgye ho akyinye pii no, Petro sɔre ka kyerɛ wɔn sɛ, anuanom, mo a munim sɛ mfitiaseɛ no a na Onyankopɔn yii me yɛ mu sɛ me na amaama no mfa m'anum asɛm so ɛnte asɛmpa no na wɔnye nni. Na Onyankopɔn a onim akoma mu no edi adanseɛ ma wɔn honhom kronkron sɛdeɛ ɔmaa yɛ no nso. Na wɔama no ansono yɛ ne wɔn, na mmom ɔnam gyidie so tee wɔn akoma mu. Afei adɛn ɛna mo so Onyankopɔn hwɛ sɛ mode kɔnnua a yɛagyanom ne yɛn tumi anso ato asuafoɔ no kɔnsoɔ. Na Awurade Yesu adom so mmom ɛna agyidi sɛ wɔnam bɛgye yɛn nkwa sɛ wɔn so. Na nipakuo no nyinaa yɛ kom. Na otie Barnaba ne Paulo a ɔka nsɛnkyerɛnne ne anwanwade a Onyankopɔn nam wɔn so ayɔ no amanaman no mu. Na wɔn ano siiɛ no, Yakobo buaa sɛ, anuanom, muntie me. Simeon aka sɛ de Onyankopɔn kɔhwɛ amanaman no mu kan kyerɛkyerɛ yi ɔman bi firi wɔ mu maa ne din. Yesu na difoɔ no nsɛm sie. Sɛdeɛ watwerɛ sɛ, yenum akyiri no, mɛsan ma besi David ntomadan a ahwe aseɛ no bio. Na masi deɛ wadwire no bio, na mama so bio. Na nipa aka no ne amanaman a ɔbɔbɔ me din ɛwɔ mu no nyinaa ahwehwɛ Awurade akyiri akwan. Awurade a ɔma wɔhunu yenum nyinaa firi wiase asifire no ana ɔka. Enti masɛm a mewɔ meka ne sɛ, wɔn ha wɔn a wofiri amanaman no mu adane aba Onyankopɔn nkyɛn no, na wɔntwerɛ nkɔma wɔn sɛ wonyi wɔn ho firi abosomfidie ne adwamammɔ ɛne mmoa a wɔanhwie wɔn mogya anguo na wɔwuiɛ ɛne mogya ho. Na efitete no, na Mose wɔ wɔn a wɔka n'asɛm nkuro nyinaa mu, na wɔkenka no hyiadan mu daa homeda. Enti ɛyɛ asomafoɔ ne mpanimfoɔ ne asafo mu no sɛ, ɛyɛ sɛ oyi wɔn mu nipa bi soma wɔn ka Paulo ne Barnaba ho kɔ Antiokia. Wɔne Yuda a wɔfrɛ no Barsaba nso, ne Sila, anuanom no mu nipa atitiriw, na wɔtwerɛ nwoma hyɛ wɔn nsa sɛ, asomafoɔ ne anuanom mpanimfoɔ no kyia anuanom a wofiri amanaman mu a wɔwɔ Antiokia ne Syria ne Kilikia no. Esan sɛ yɛate sɛ nipa bi firi yɛn mu de nsɛm bi abɛtane mo ani aha mo adwene, nanso yɛanhyɛ wɔn saa nti. Yɛde nokoro hyiaeɛ no, ɛyɛ yɛn sɛ ɛyɛ sɛ yɛyi nipa bi soma wɔn ka yɛn adɔfo Barnaba ne Paulo, nipa a yɛn Awurade Yesu Kristo din nti wɔde wɔn kra ama no ho ɛba mo nkyɛn. Enti yɛasoma Yuda ne Silas a wɔde ano nso bɛka nsɛm no ara. Na ɛyɛ Honhom Kronkron ne yɛn sɛ ɛyɛ sɛ wɔmfa adesoa bi nto mo soɔ, gyidie ehia yi ara. Ɛne sɛ munyi mo ho firi nam a wakuma ma abosom ne mogya ne mo a wanhwie wɔ mogya anguo na wɔwuiɛ ne adwamammɔ mu. Ɛno na sɛ muyi mo ho firi ho a ɛyɛ ɛnsi mo yie. Na afei ogya wɔn kwan no, wɔba Antiokia. Na ɔma asafo no hyiaeɛ no, oyi nwoma no mae. Na wɔkenkaneɛ no awerɛkyekyere no nti wɔn ani gyee. Na Yuda ne Silas a wɔn nso yɛ adiyifoɔ no de nsɛm pii tu anuanom no fo, na wɔhyɛɛ wɔn den. Na wɔkyɛɛ hɔ kakra no, anuanom no gyaa wɔn kwan dwoodwoo kɔɔ wɔn a wɔsomaa wɔn no nkyɛn. Nanso ɛyɛ Silas sɛ ɔntena hɔ ara. Na Paulo ne Barnaba ne nipa pii a ɔka wɔn ho nso tenaa Antiokia kyerɛkyerɛe, na ɔka Awurade asɛmpa no. Na nna bi twaa mu no, Paulo ka kyerɛɛ Barnaba sɛ, ma yɛnsane nkɔhwɛ anuanom no nkura a yɛaka Awurade asɛm no hɔ nyinaa mu, nkɔhwɛ sɛdeɛ wɔteɛ. Na Barnaba kaa sɛ ɔbɛfa Yohane a wɔfrɛ no Marko aka wɔn ho.
nanso Paulo susu sɛ ɛnyɛ sɛ ɔbɛfa deɛ ɔtwe ne ho firi wɔn ho Pamfilia na ɔne wɔn ankɔyɛ adwuma no aka wɔn ho. Ɛna kasakasa yi mu ɔden bae na ma ɔpaapae mu. Na Barnaba fa Marko fa nsuani kɔ Kipro. Na Paulo fa Silas. Na nuanom de no hyɛ Nyankopɔn adom nsa no, osi mu kɔe. Na okotwa mu Syria ne Kilikia hyɛ asafo no den. Asomafo no nnwumati 16. No okodru Derbe ne Listra. Na hwɛ, osuani bi wɔ hɔ a ne din di Timoteo, a ɔyɛ Yudani baa bi a ɔgyidie ba. Na n'agya yɛ Helani. Na anuanom a wɔ Listra ne Iconium no bɔ ne din pa. Ɔno na Paulo pɛɛ sɛ ɔne no korɔ. Na Yudafo a ɔfam hɔ no nti, ɔfa no twa no twetia, ɛfiri sɛ na wɔn nyinaa nim sɛ n'agya yɛ Helani. Na wɔtwa mu nkuro no mu no, wɔde mmara asomafoɔ ne mpanimfoɔ a wɔ Yerusalem no hyɛɛ sɛ wɔnni soɔ no maa wɔn. Ɛna asafo horoɔ no yɛɛ din gyidie mu, na ɔkɔɔ so dɔree daa. Na wɔtwam Frigia ne Galatia asase so, ɛfiri sɛ wɔn kronkron sii wɔn kwan sɛ wɔnka asɛm no Asia. Na oduru Misia ntentensoɔ no, wɔpɛɛ sɛ anka wɔkɔ Bitinia, nanso Yesu honhom no ama wɔn kwan. Enti wɔsane Misia ho baa Troa. Na anadwo no, Paulo hu ani so adeɛ sɛ ɔbarima bi a ofiri Makedonia gyina hɔ srɛ no sɛ, Kabra Makedonia bɛboa yɛn. Na ohu ani so adeɛ no ara pɛ na yɛpɛɛ sɛ yɛkɔ Makedonia, ɛfiri sɛ ɛyɛ yɛn sɛ Onyankopɔn na afrɛ yɛn ampaa sɛ yɛnkɔka asɛmpa no nkyerɛ wɔn. Ɛne yɛsii hyɛ mu tu firi Troa di mmirika tene baa Samotrake. Na adeɛ kyee no yɛbaa Neapoli. Na yɛfiri hɔ kɔɔ Filipi a ɛne Makedonia fa hɔ tubrafoɔ kuro titire mu. Na yɛdii kuro yi mu nna kakra. Na homeda duruɛ no, yɛfiri kuro no mu kɔɔ asuo bi ho baabi a yɛsusuw sɛ wɔsɔre hɔ. Na yɛtraa aseɛ no, yɛkasa kyerɛɛ mmaa a wɔabɛhyia hɔ no. Na ɔbaa bi a ne din di Lydia ɔtɔn tam kɔkɔɔ a ofiri Tiatira kuro mu a ɔfɛre Onyankopɔn tee. Na Awurade buee n'akoma mu sɛ ɔntie deɛ Paulo ɛka no. Na ɔbɔɔ ɔne ne fiefoɔ asu no, ɔsrɛɛ sɛ, sɛ moabu me sɛ megye Awurade me di nokorɛ mu a, mommra mɛtena me fie. Na ɔhyɛɛ yɛn. Na ɛbaa sɛ yɛrekɔ asɔre no, abaawa bi a ɔwɔ akɔm honhom behyiaa yɛn. Nso na ɔde nkɔmhyɛ ma ne wuranom nya ade bebree. Ɔno na odii Paulo ne akyirikyia mu sɛ, Nipa ni Onyankopɔn a ɔwɔ sorosoro nko a wɔkyerɛ mo nkwagyeɛ kwan. Na ɔyɛ ɔyɛ nna bebree. Na ɛyɛ Paulo ahomete, na ɔdane ne ho ka kyerɛɛ honhom no sɛ, mehyɛ wo Yesu Kristo din mu sɛ Fredi firi no mu. Na dɔw no ara mu ofrɛdi. Na ne wuranom huu sɛ wɔmfa soɔ aba wɔ no, wɔsɔɔ Paulo ne Silas mo twe wɔn kɔɔ edwam mpanimfoɔ anim. Na wɔde wɔn kɔmaa asafohene sɛ, nipa yi yɛ Yudafoɔ a wɔtɛn yɛn kuro yɛni, na wɔkyerɛ amanneɛ bi a yɛni ho kwan sɛ yɛgyeɛ anaasɛ yɛyɔ, ɛfiri sɛ yɛyɛ Romanfoɔ. Na nkurɔfokuo no nso sɔre tiaa wɔn. Na asafohene no yii wɔn ho ntadeɛ hyɛ sɛ wɔmmɔ wɔ mmaa. Na wɔka wɔn mmaa pii no, wɔde wɔn kɔgu afiase hyɛ ofiasehwɛfoɔ no sɛ ɔmfa wɔn nsie yie. Na ɔno nso wɔhyɛɛ no saa no, wɔde wɔn kɔgu afiase a ɛwɔ mfimfini no mu. Na wɔde wɔn nan bɔɔ dua mu. Na dasuom no, Paulo ne Silas bɔ mpaeɛ to dwom ma Onyankopɔn. Na neduafoɔ no tiee. Na mpofiri mara asasewofo kɛseɛ ma afiase no nyina so wosoe. Na mmorom hɔ a apono no nyinaa buebue, na wɔn nyinaa ahoma sanesane. Na ofiasehwɛfoɔ no firi nna mu nyaneɛ na ohuu sɛ afiase apono no abuebue no, ɔtwee ne nkrantesanka obedi ne ho awu, ɛfiri sɛ osusu sɛ neduafoɔ no adwane. Na Paulo de ne kɛseɛ teɛ mu sɛ, nyɛ wo ho bɔne bi, yɛn nyinaa wɔ ha. Na obisaa kanea de mmirika bae, na ɔde ahopopoɔ bɛhwɛɛ Paulo ne Silas anim. Na ɔde wɔn firi adiɛ no, ɔkaa sɛ, awuranom, menyɛ dɛn na wagye me nkwa? Na wɔse, gye Awurade Yesu di, na ɔbɛgye wo ne wo fiefoɔ nkwa. Na ɔkaa Awurade asɛm kyerɛɛ ɔne wɔn a wɔwɔ ne fie nyinaa. Na ɔfa wɔn anadwodɔ no mu hohoro wɔn mmaa no ano. Na ɔma wɔbɔ ɔne wɔn a wɔyɛ ne fiefoɔ nyinaa asu amono mu hɔ a. Ɔde wɔn ba ne fie to wɔn pono. Na sɛ wagye Onyankopɔn adie nti, ɔne ne fiefoɔ nyinaa ho sanee wɔn. Adeɛ kyee no, asafohene no somaa asraafoɔ baa sɛ, gyaa nipa no na wɔnkɔ,
Na ofiasehwɛfo no ka nsɛm yi kyerɛ Paulo sɛ, asafohene no asoma sɛ wonya amoma mo nkɔ, enti afei mumfiri di nkɔ dwoodwoo. Ɛna Paulo ka kyerɛ wɔn sɛ, wɔamu yɛ atɛn na wɔahwe a ɛyɛ Romafo adwamu na ɔde agu afiase. Afei ansa na wohu ntapam yɛn. Dabi da, ama waa wɔmɛyi yɛn. Na asraafo no kɔka nsɛm yi kyerɛ asafohene no, na ɔtee sɛ wɔyɛ Romafoɔ no, wosurɔe, na ɔba bɛmaa wɔn dibem, na oyi wɔn srɛ wɔn sɛ ɔmfiri kuro no mu. Na ofiri aseɛ hɔ kɔɔ Lidia fie, na ohu anuanom no, ɔkyekyere wɔn werɛ, na ofiri hɔ kɔe. Asomafoɔ no nnwumati dunson. Na otwam Amfipoli ne Apolonia ba Tesalonika. Ɛhɔ na Yudafoɔ hyiadan wɔ. Na sɛdeɛ Paulo taayɔ no, ɔkɔɔ wɔn nkyɛn homeda mmiɛnsa ne wɔn kɔkaa twerɛ nsɛm no ho asɛm. Ɔkyerɛkyerɛ mu dii ho adanseɛ sɛ etwa sɛ Kristo no hu amane, na ɔsɔre firi awufoɔ mu, na ɔse, Yesu a meka mo ne ho asɛm yi ara ne Kristo no. Na wɔn mu binom gye dii, na ɔde wɔn ho bɔɔ Paulo ne Silas ho. Wɔne Helafoɔ adefɛrefoɔ no mu pii ne mmaa mpanin no mu fa kɛseɛ. Na Yudafoɔ a wɔanyɛ nie no ani beree, na ɔfa ahuhufoɔ no mu nnipa bɔne bi ka wɔn ho, na ɔma nkurɔfoɔ no bɔ bum behyiae, na ɔtane kuro no ani. Na ɔkɔtwaa Yason dan ho hyiae, hwehwɛɛ sɛ oyi wɔn firi adidi wɔn kɔma nkurɔfoɔ no. Na wɔanhu wɔn no, ɔtwee Yason ne anuanom no bi kɔmaa kuro no mu mpanimfoɔ, na ɔbobɔɔ mu sɛ, yɛnimu a wada ne wiase ani no aba ha nso, na Yason agye wɔn. Nso wɔn nyinaa bu Kaisare mmara no so ka sɛ obi a ɔde Yesu ne ɔhene. Na nkurɔfoɔ no ne ɔman mpanimfoɔ no tee yei no, ɛhaa wɔn. Na Yason ne wɔn aka no gyina wɔn akyi no, ogyaa wɔn. Na ntɛm ara, anuanom gyaa Paulo ne Silas kwan anadwo kɔɔ Berea. Na oduru hɔ no, wɔkɔɔ Yudafoɔ hyiadan mu. Yudafoɔ a ɛwɔ ha no yɛ sen wɔn a wɔwɔ Tesalonika no. Oyi wɔn yɛn pefee gye asɛm no, na daa ɔhwehwɛ twerɛsɛm no mu sɛ nneɛma no te saa anaa. Enti wɔn mu bebree gye dii, ɔne Helafoɔ ma a wɔwɔ din ne mmarima no mu fa kɛseɛ. Na Yudafoɔ a wɔfiri Tesalonika no tee sɛ Paulo akɔka Nyankopɔn asɛm Berea nso no, ɔbaa hɔ bɛhonyan ɛhɔfoɔ no nso. Enti ntɛm ara na anuanom no gyaa Paulo kwan sɛ ɔnkɔ mpoano, na Silas ne Timoteo deɛ wɔtenaa hɔ. Na wɔn a wɔkɔgyaa Paulo no de no kɔɔ Atene. Ɔkraa wɔn sɛ Silas ne Timoteo mmra ne nkyɛn ntɛmntɛm no, osii mu kɔe. Na Paulo twɛn wɔn Atene na ohuu sɛ kuro no de wɔn ho ama abosonsom no, ɛyɛ ne honhom ahi wɔ ne mu. Enti hyiadan mu, na ɔne Yudafoɔ ne adefɛrefoɔ no kasa, na edwa mu nso daa na ɔne wɔn a wɔbɛtoɔ no kasa. Na Epikurofoɔ ne Stoafoɔ anyansapɛfoɔ bi nso ne no di anobaabayɛ. Ebinom kaa sɛ, ɔpɔtɔpɔtɔ ni yi si die nie. Na ebinom se, ɔte sɛ deɛ ɔka abosom ahɔhoɔ bi ho asɛm. Ɛfiri sɛ ɔkaa wɔn Yesu ne ɔsɔreɛ ho asɛmpa no. Ɛna wɔfaa no de ne kɔɔ Areopago kaa sɛ, wobɛtumi akyerɛ yɛn kyerɛkyerɛ foforɔ yi ase. Ɛfiri sɛ nsɛm a wode aba yi yɛ yɛn asom asɛm foforɔ, enti yɛpɛ sɛ yɛhu neɛ ɛkyerɛ. Nso Atenefoɔ ne ahɔhoɔ a wɔabɛtena hɔ nyinaa ni hwee yɔ sɛ wɔbɛka anaa wɔbɛte asɛm foforɔ bie. Na Paulo gyinaa Areopago mfirimfiri kaa sɛ, Atene mmarima, mehunu sɛ nneɛma nyinaa mu mopɛ abosonsom papa. Ebisɛ mitwa mu na mehwɛ nneɛma a mosom no, mihunu afɔrebikyia bi nso a wɔatwerɛ so sɛ onyame a woni no dea. Enti deɛ munim na mosɔre no no, ɔno na meka ne ho asɛm mekyerɛ mu yi. Onyankopɔn ɔyɛ owiase ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa, ɔno a ɔyɛ ɔsoro ne asase wura no. Ɔnte asɔredan a wɔde nsa ayɔ mu, nanso wɔmfa nnipa nsa nsom no sɛdeɛ ehia no biribie. Ɔno na ɔma nnipa nyinaa nkwa ne home ne ade nyinaa. Na ɔma nnipa aman nyinaa firi onipa baako mu tena asase so nyinaa. Na wahyehyɛ mmerɛ hodoɔ ne wɔn tenabea hyeɛ ato hɔ ama wɔn, sɛ wɔnhwehwɛ Awurade sɛ bi a wɔbɛte ne nka na wɔahu no. Nso ɔne yɛn mu biara ntɛm kwan nware, na ɔno mu na yɛte ase na yɛkeka yɛn ho na yɛwɔ hɔ.
Sɛdeɛ mo nnwontofoɔ binom nso aka sɛ, ɛfiri sɛ n'abusua nso ne yɛn. Ɛnam sɛ yɛyɛ Nyankopɔn abusua nti, ɛnsɛ sɛ yɛsusu sɛ Nyankopɔn tebea te sɛ sika anaa dwetɛ anaa ɔboɔ, adwini a onipa de ne nyansa ne n'adwene adie. Ne saa nti, Onyankopɔn abu n'ani agu mmerɛ hodoɔ a wɔnni no so. Na afei deɛ, ɔhyɛ nnipa a ɛwɔ mmaa nyinaa sɛ wɔnsakyera wɔadwene. Ɛfiri sɛ wɔyi da bi ato hɔ a ɔnam ɔbarima bi a wɔyi no asi hɔ so bɛbu wiase atɛntrenee mu. Ɔno na wama no asɔre afiri awufoɔ mu, deɛ di adanseɛ sɛ nnipa nyinaa nyini. Na ɔtee awufoɔ sɔreɛ no, ebinom dii fɛw, na ebinom kaa sɛ, yɛbɛtie wɔ asɛm yi ho bio. Enti Paulo firi wɔ mu kɔe. Nso nnipa bi de wɔn ho bɔɔ ne ho, na wɔgye dii. Wɔn mu bi ne Dionisio Areopagita ne ɔbaa bi a ne din de Damari ne ebinom a ɔka wɔn ho. Asomafoɔ no nnwumati 18. Yɛn akyiri no, Paulo firi Atene kɔ Korinto. No ohunu Yudani bi a ne din de Aquila a wɔwoo no Ponto na ofiri Italia baa hɔ nkyɛreɛ, ne ne yere Priscilla. Ɛfiri sɛ Claudio ahyɛ sɛ Yudafoɔ nyinaa mfiri Roma nkɔ, na ɔkɔɔ wɔn nkyɛn. Na ɛnam sɛ ɔne no adwumayɛ baako nti, ɔtraa wɔn nkyɛn yɔ adwuma, ɛfiri sɛ wɔyɛ ntomadan yɔfoɔ. Na daa homeda ɔkɔka asɛm hyiadan mu mma Yudafoɔ ne Helafoɔ gyidi. Na Silas ne Timoteo firi Makedonia baeɛ no, Paulo de nam kaa asɛm no na odi adanse kyerɛ Yudafoɔ sɛ Yesu ni Kristo no. Na otua no na ɔka abususɛm no, ɔporo n'ataadeɛ mu ka kyerɛ wɔn sɛ, mo mogya ngu mu a mo atifi, me deɛ me ho afi, ɛfiri nɛ meekɔ amanaman no mu. Ɛna ofiri ɔkɔɔ obi a ne din de Tito Yusto a ɔfɛre Onyankopɔn a ne fie bata hyiadan ho no fie. Hyiadan mu panyin Kristo ne ne fiefoɔ nyinaa gye Awurade dii. Na Korintofoɔ mu bebree a wɔteɛ no nso gye dii ma wɔbɔ wɔn asu. Na Awurade ka kyerɛ Paulo anisoadehu mu anadwo sɛ, nsuro kasa na mmuawa no, ɛfiri sɛ meka wo ho, na obiara renka wo mɛyɛ wo hwee. Na mewɔ nkurɔfoɔ pii kuro yi mu. Na ɔtena hɔ afe ne abosom 6 kyerɛkyerɛ Nyankopɔn asɛm wɔ wɔn mu. Na Galio di Aikea amrado no, Yudafoɔ no de no korɔ sɔre tia Paulo, na ɔde no kɔɔ asɛnnie adwanim kaa sɛ, oyi tu nipa aso sɛ wɔnkwati mmara no nsom Onyankopɔn. Na Paulo yɛɛ sɛ ɔbɛbue n'ano no, Galio ka kyerɛ Yudafoɔ no sɛ, Yudafoɔ, sɛ yade a ɛntene anaa abususɛm bi a ɛnkɛsɛ sɛ metie mo. Na sɛ yɛ asɛm ani din ɛne mo mmara ho asɛmmisa bi di a, ɛneɛ mo a mohwɛ. Na me deɛ, menyɛ saa nsɛm yi temmufoɔ. Na ɔpam wɔn firi asɛnniɛ hɔ. Ne Helafoɔ no nyinaa fa hyiadan mu panin Sostene hwee no asɛnniɛ hɔ, nanso Galio ammu yenum biara. Na Paulo kɔɔ so tena hɔ kyɛɛ kakraa yie no, ɔkra anuanom no, na ofiri hɔ fa nsuo ani kɔɔ Syria a Priscilla ne Aquila ka ne ho. Na oyi ne ti kenkiri a, ɛfiri sɛ na bɔhyɛ da ne so. Na ɔbaa Efeso na ogya wɔn hɔ. Na ɔno ara deɛ ɔkɔ hyiadan mu ne Yudafoɔ kɔkasae. Na ɔsrɛ no sɛ ɔntena wɔn nkyɛn kyɛre kakra no, wɔampene, na ɔkraa wɔn sɛ, sɛ Onyankopɔn pɛ a, mɛsane maba mo nkyɛn bio. Na ofiri Efeso sii nsuo ani. Na osii fam Kaesarea no, ɔkɔɔ Yerusalem kɔkyiaa asafo no, na ɔsan kɔɔ Antiokia. Na ɔkyerɛ hɔ kakra no, ofiri hɔ kɔkyinkyim Galatia ne Frigia nkuro nyinaa mu hyɛ asuafoɔ no nyinaa den. Na Yudani bi a ne din de Apollo a wɔwoo no Alexandria, onipa a n'ano teɛ na ɔyɛ den kyerɛsɛm no mu baa Efeso. Oyi na wakyerɛkyerɛ no Awurade kwan so, na ɔden honhom nti ɔkasae, na ɔkyerɛkyerɛ Yesu ho nsɛm yie. Nso Yohane asubɔ nkutoo na onim. Ofiri ase de nam kasa hyiadan mu. Na Priscilla ne Aquila teɛ no, ɔfaa no baa wɔn nkyɛn, na ɔkyerɛɛ no Nyankopɔn kwan pɛpɛɛpɛ. Na ɔpɛɛ sɛ ɔbɛsan akɔ Akia no, anuanom no hyɛɛ no den. Na ɔkyerɛɛ nwoma kotu asuafoɔ no fo sɛ wɔnye no. Na oduru hɔ no, ɔboa wɔn a ɔnam adom so agye die no pii. Na ɔde n'asɛm kaa Yudafoɔ no gui edwam.
Nam Kyerɛwsɛm so kyerɛ pefee sɛ Yesu ne Kristo no. Asomafoɔ no nnwumati dunkron. Na ɛbaa sɛ bere a Apollo wɔ Korinto no, Paulo kyini amantifi asase so no obeduru Efeso. Na ɔbɛtoo asuafoɔ bi no, ɔka kyerɛ wɔn sɛ, Mugyidiɛ no, munya wɔn kronkron anaa? Na wɔka kyerɛ no sɛ, Yɛntee pɛmpo sɛ wɔn kronkron bi wɔ baabi. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, Ɛdeɛ mu na wɔbɔɔ mo asu hyɛeɛ? Na wɔse, Yohane asubɔ mu. Na Paulo se, Yohane bɔɔ adwensakyerɛ asumom, ka kyerɛɛ ɔman no sɛ, wɔnye deɛ odi n'akyiri ba a ɔne Yesu no ni. Na ɔteɛ no, wɔma wɔbɔ wɔ asu hyɛ Awurade Yesu din mu. Na Paulo de nsa gu wɔn so no, Honhom Kronkron ba wɔn so, na ɔde tɛkyerɛma horoɔ kasae, na ɔhyɛ nkɔm. Na onyinaa bɛyɛ mmarima 12. Na ɔkɔɔ hyiadan mu, na ɔde nam ka asɛm, na abosom 3 na ɔkasa, na ɔka Nyankopɔn ahenni ho asɛm. Nanso ebinom akoma ɛden, na wɔntie, na ɔkasa ɔkwan no ho bɔne nipakuo no anim nti. Ogyaa wɔn hɔ yi asuafoɔ no firi wɔn mu, na ɔkasaa wɔ obi a ɔde Tirano suadan mu daa. Na saa deɛ yi kɔɔ so mfe 2, na ɛmaa wɔn a wɔte Asia nyinaa, Yudafoɔ ne Helafoɔ, te Awurade asɛm. Onyankopɔn nam Paulo nsa so yɛ ahoɔden a wɔnka, na ma wɔde ne ho nuku anaa nsinanim mpo beguu ayarefoɔ so, na nyarewa no firi wɔn so, na ahommɔne firi wɔn mu. Ɛna Yudafoɔ akɔmfo a wɔnam kyin no mu binom sii wɔn bo sɛ, wɔbɛbɔ Awurade Yesu din, wɔn a wɔwɔ ahohommɔne so sɛ, Yɛka Yesu a Paul ka ne ho asɛm no gu mo so. Yudani sɔfopanin Skewa ma baasom bi na ɔyɛ saa. Na ahohommɔne no buaa sɛ, Menim Yesu, na menim Paul, na mmɔne ho anom. Na onipa ahohommɔne no wɔ nimu no to hyɛ wɔn so yɛ wɔn pasaa. Na ɔde adagya ne afɛ dwane firi efie no mu. Na Yudafoɔ ne Helafoɔ a wɔte Efeso nyinaa teɛ no, ehu kaa wɔn nyinaa, na oyi Awurade Yesu din ayɛ kɛse. Na wɔn a wɔagye adie no mu pii ba bɛkaa wɔn bɔne ne wɔn nkɔkoam nsɛm. Na wɔn a na wɔyɛ asumanneɛ no bebree de wɔn nwoma ba bɛhyee no wɔ nnipa nyinaa anim. Na obu ne boɔ ano hu sɛ esi nnwetɛbra 50. Sɛdeɛ Awurade asɛm nam ahoɔden so nyiniɛ na ɛyɛ den no. Na wɔwie yeinom no, Paulo bɔɔ ne tirim sɛ ɔbɛfa Makedonia ne Akea akɔ Yerusalem. Na ɔse, Miduru hɔ a, ɛkyerɛ yi atwa sɛ mekɔhunu Roma nso. Na ɔma wɔn a wɔsom no mu baanu, Timoteo ne Erasto, kɔ Makedonia, na ɔno ara deɛ ɔkyɛre Asia kakra. Ɛberɛ no mu sakasaka ba a ɔkwan no ho nyadewa, ɛne sɛ, dwetɔ dwumfoɔ bi a ne din di Demetrio a ɔde dwetɔ yɛ Artemi asɔredan nsɛsoɔ ma adwumayɛfoɔ nya mfasoɔ kɛseɛ, boa a wɔne wɔn a wɔwɔ adwuma yi bie no ano kaa sɛ, Awuranom, wonim sɛ adwuma yi mu na yɛnya yɛ ho. Na muhunu, na mote sɛ ɛnyɛ Efeso ha nko, na ɛkame ayɛ Asia nyinaa. Na Paul yi atu nkurɔfoɔ bebree aso adan wɔ ani ka sɛ, ɛnyame a wɔde nsa ayɔ nyɛ ɛnyame, na ɛnyɛ yɛ adwuma nko na ɛkame asɛyɛ, na mmom ɔbosomba kɛseɛ Atene asɔre fie ɛkɔyɛ sɛ ɔmmu no hwee bio. Na n'anim onyam kɛseɛ a Asia nyinaa ne wiase de sɔre no ɛɛbɔ no. Na ɔteɛ no, wɔn bo fuiɛ, na ɔteɛteɛm sɛ, Efisofoɔ, Atemi yɛ ɔkɛseɛ. Na basabasa hyɛ kuro no ma, na ɔde adwenkorɔ bɔ kirididi wɔ ahwɛyɛ kɔkyeree Makedoniafoɔ Gaio ne Aristarko a wɔne Paulo nam no. Paulo pɛɛ sɛ anka ɔkɔhyɛ ne nkurɔfokuo no mu, nanso asuafoɔ no amma no kwan. Na Asia mpanimfoɔ bi nso a ɔyɛ ne namfo soma ma wɔkɔɔ ne nkyɛn kɔsrɛ no sɛ ɔnkɔ ahwɛyɛ hɔ. Na afei ebinom team sɛ, na foforɔ team sɛ, ɛfiri sɛ edwa no ayɛ sakasaka, na ɔfa kɛseɛ no anim adekode a enti obɛhyiaeɛ.
Afei nipa bi pimpim Alexandro sɛ ɔnkasa ɛfiri sɛ ɔno na Yudafoɔ no de no adi wɔn anim. Na Alexandro nyam nkurɔfoɔ no pɛɛ sɛ anka oyi n'ano kyerɛ nkurɔfoɔ no. Nanso ohuu sɛ ɔyɛ Yudani no, onyinaa de ne korɔ team bɛɛ nnɔnhwere mmienu sɛ Efisɔfoɔ atemi yɛ ɔkɛseɛ. Na ɔtwerɛfoɔ no pata nkurɔfokuo no sɛ Efisɔfoɔ onipa bɛmpo ɛna onim sɛ Efisɔfoɔ kuro yɛ Atemi kɛseɛ asɔrefie ne ohoni na efiri Zeus beduru yɛ so hwɛfoɔ. Na obiara enye ye ho akyinye nti ɛsɛ sɛ moyɛ kom na momfa abufu enye biribiara. Nipa a mode wɔn aba ha yi ngu asɔrefie ho fi na wɔnkaa mo bosomba ho abususɛm. Enti sɛ Demetrio ɛne adwumayɛfoɔ a ɔka ne ho no wɔ obi ho asɛm bi a asɛnnie ne amradofoɔ wɔ hɔ. Momma wɔmmɛbɔ nkuro. Na sɛ modehwehwɛ nsɛm foforo bi a wobɛdi no dwom sɛdeɛ mmarateɛ. Na nhwɛ a yɛbɛnya ɛnɛ sakasaka yi ho amane. Ɛfiri sɛ ɔkɔtoto yɛn ano mansotwe ho a yɛnni asɛm biara a yɛde bɛtumi akyerɛ gyegyegye yi aseɛ. Na ɔkaa saa no ɔma edwa no tui. Asomafoɔ no nnwumati aduonu. Na gyegyegye no gyae no, Paulo frɛ asuafoɔ no baa ne nkyɛn. Na otu wɔn fo kra wɔn firi hɔ sɛ ɔkɔ Makedonia. Na otwam hɔnom de nsɛm pii tu wɔn fo. Na ɔbaa Hela. Na odii hɔ abosom mmiɛnsa. Na ɔyɛ tu akɔ Siria no, Yudafoɔ tɛ no nti, ɔpɛtu san bɛfa Makedonia. Na Berea ni Sopata, Piroba ni Tesalonikafoɔ Aristarko ni Sekundo ni Debe ni Gaio ni Timoteo ni Asiafoɔ Tihiko ni Trofimo ka ne ho. Yenum di kan kɔtwɛn yɛn Troa. Na yɛn so apiti na twɛn mu no, yɛfiri Filipi fa nsuo ani na yɛde nenum beduru wɔn nkyɛn Troa. Ɛhɔ ne yɛdi nanson. Na ɔtwemu da edi kan no a yɛhyia sɛ yɛbubu paano no, Paulo kasa kyerɛɛ wɔn. Ɛfiri sɛ adeɛ kye a ɔbɛkɔ. Na ɔtoa asɛm no so akɔsi ɔdasuom. Na nkanea bebree wɔ abansoro faako a yɛhyia mu hɔ. Na abranteɛ bi a ne din di Eutiko ti mpoma ano ada hatee. Na ɛsiane sɛ Paulo kasa kyerɛɛ nti, ɔtɔnko firi aborosansa no so hwe ase. Na ɔmaa no so no na wawu. Na Paulo sane kɔbutu ne so, na ɔyɛ n'atuu kaa sɛ, Munyɛ gyegyegye na ne kra wɔ ne mu. Na ɔforo bae, na obubu paano na odiiɛ no, ɔtoa so kasa kɔsii adekyeɛ, na ofiri hɔ kɔe. Na ɔde abɔfra no baa anikan, na ɛyɛ wɔn awerɛkyekyerɛ a ɛnyɛ kumaa. Na yɛdi kan kɔɔ hyɛ mu fa nsuo ani kɔɔ Aso si ɛkɔfa Paulo wɔ hɔ. Sɛdeɛ ɔhyehyɛeɛ no no, ɛfiri sɛ ɔkaa sɛ ɔbɛfɛ fam akɔ hɔ. Na ɔne yɛnhyia Aso no, yɛfaa no, na yɛbaa Mitilene, na yɛtu firi hɔ. Na adeɛ kyee no, yɛbɛduru Kio ntentensoɔ. Na adeɛ kyee bio no, yɛbɛduru Samo. Na adeɛ kyeeɛ no, yɛduru Mileto. Na Paulo aka sɛ obesan Efeso ho. Na wankɔkyɛre Asia, ɛfiri sɛ na ɔpɛntɛm. Na sɛ obetumi a, wakɔduru Yerusalem Pentekoste da. Na ofiri Mileto soma kɔɔ Efeso kɔhyia asafo no mu mpanimfoɔ. Na ɔbaa ne nkyɛn no, ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Munim sɛ deɛ firi da a edi kan me baa Asia no, me ne mo tena brɛ no nyinaa mu. Na me de ahobrɛase adwene nyinaa ne nisio pii sɔhwɛ a ɛbaa me soɔ Yudafoɔ bu a wɔbuu me no mu me som Awurade. Na mansi deɛ ɛyɛ mfasoɔ mu biara so. Sɛ bi a menka menkyerɛ mo, na mekyerɛkyerɛ mo adwam ne afie mu. Na medi Nyankopɔn fam adwensakyera ne Awurade Yesu Kristo mu gyidie ho adanseɛ mekyerɛ Yudafoɔ ne Helafoɔ. Na afei hwɛ, honhom no hyɛ me nti, meekɔ Yerusalem, na minnim deɛ ɛbɛto me wɔ hɔ. Gye sɛ wɔn kronkron di me adanseɛ nkuro nyinaa mu ka sɛ, ɛkyerɛ ne amanneɛ ɛtwɛn me. Na memfa yei menyɛ biribi, nanso memmu me kra aboɔden memma me ho. Na mede anigye mawie me nanteɛ ne ɔsom a minyaa no Awurade Yesu nkyɛn, sɛ minni Nyankopɔn adom asɛmpa no ho adanseɛ.
Na afei hwɛ, menim sɛ mo a menam mumu mi ka ahenni no ho asɛm no nyinaa enhunu m'anim bio. Enti na midi mo adanseɛ sɛ me ho afiri mu nyinaa mogya ho. Ebisɛ mansi biribiara so, sɛ bi a menka Nyankopɔn tirim agyina nyinaa menkyerɛ mo. Enti monhwɛ mo ho ne nwankuo nyinaa Honhom Kronkron de mo asisi wɔn so ahwɛfoɔ, sɛ mobɛyɛ ne Nyankopɔn asafo a ɔde ɔno ara mogya anya wɔn no yie. Na minim sɛ me kora akyiri no, mpataku bɔne bɛhyɛ no mumu a wonnya nwankuo no kwa. Nso mo a mumu nipa bɛsɔre a wɔbɛka nkontompo sɛm de atwe asuafoɔ no adi wɔn akyiri. Enti monwɛn, monkae sɛ mfie 3 ni, anadwo ne awia, minnyae mumu biara futuro wɔ ne suo mu da. Na afei deɛ, mede mo mehyɛ Awurade nsa ne n'adom asɛm mu. Ɔno na obetumi de mo asi hɔ, na wama mo agyapadeɛ wɔn a wɔate wɔn ho nyinaa mu. Mani ammere obiara dwetɛ anaa sika anaa ataadeɛ. Mo a munim sɛ, deɛ hia me ne wɔn a wɔka me ho no, ɛnsɛ yi ano adwuma na mede me nyaeɛ. Ne nyinaa mu, mekyerɛ mo sɛ, ɛsɛ sɛ moyɛ adwuma saa de boa wɔn a wɔmmrɛ. Na mokae Awurade Yesu nsɛm a ɔkaa sɛ, ɔma mu wɔ nhyira sene ɔgyeɛ. Na ɔkaa saa no, ɔkoto ne nankroma anim ne wɔn nyinaa bɔ mpaeɛ. Na wɔn nyinaa sum pii, na ɔsosɔɔ Paulo kɔn fii n'ano. Na deɛ ɛyɛɛ wɔn ya bebrebe ne asɛm a ɔkaa sɛ wɔnhu n'anim bio no, na wɔkɔgyaa ne hyɛn no mu. Asomafoɔ no nnwumatie 21. Na ɛbaa sɛ yɛne wɔn di ntitimu no, yɛsiim nam nsuo ani tee baako. Na adeɛ kyee no, yɛduru Rodo, na yɛfiri hɔ baa Patara. Na yɛhuu ɛhyɛn bi a ɛkɔ Foinike no, yɛkɔɔ mu, na yɛtui. Na yɛani tua Kipro no, yɛgya tuu benkum kɔɔ Syria. Yɛkɔsii fam Tiro, efisɛ ɛhɔ na ɛhyɛn no kɔyi n'adesoa aguo. Na yɛkɔhunuu asuafoɔ no, yɛtraa hɔ nnanson. Na wɔnam honhom no so ka kyerɛɛ Paulo sɛ ɔnkɔ Yerusalem. Yɛwie nna no die no, yɛfiri hɔ tuu yɛn kwan. Na wɔn nyinaa ne wɔn yerenom ne wɔn mma begyaa yɛn kwan de kɔsii sɛ yɛfiri kuro no mu. Na yɛkɔtoo mpoano hɔ bɔ mpaeɛ. Na yɛkrakra yɛn ho no, yɛkɔɔ hyɛn mu, na ɔsan kɔɔ fie. Na yɛfiri Tiro fa nsuo ani beduruu Ptolemai. Na yɛkɔkyiaa anuanom no, yɛtraa wɔn nkyɛn da koro. Na de akyiɛ no, yɛfiri hɔ baa Kaesarea. Na yɛkɔɔ ɔsɛmpakafo Filipo a ofiri baason mu fie kɔtraa ne nkyɛn. Na ɔma maabun baanan a wɔhyɛ nkɔm. Na yɛdii hɔ na kakra no, odiifo bi a ne din di Agabo firi Yudea bae. Na ɔbaa yɛn nkyɛn no, ɔfaa Paulo abɔsɔɔ de kyekyeree ne nan ne ne nsa kaa sɛ, sɛdeɛ Honhom Kronkron sie ni, ɔbarima a abɔsoɔ yi yɛ ne dea no, Yudafoɔ a wɔwɔ Yerusalem bɛkyekyere no saara, na wɔyi no ahyɛ amanaman nsa. Na yɛtee yei mu no, yɛne wɔn a wɔwɔ hɔ no srɛɛ no sɛ ɔnkɔ Yerusalem. Ne Paulo buaa sɛ, adɛn na musu bubu makoma yi? Me deɛ masiesie mo ho sɛ Awurade Yesu din nti, ɛnyɛ kyerɛ nko na ɔbɛkye me, na mpo mewu Yerusalem hɔ. Na ɔmpeneyɛ no, yɛgyae kaa sɛ, deɛ Awurade pɛ nyɛ hɔ. Ne naro akyiri no, yɛboaboa yɛn ho kɔɔ Yerusalem. Na Kaesarea asuafoɔ no mu bi nso ne yɛn kɔe. Na ɔde yɛn baa Nason, Kiproni bi a ɔyɛ osuani dada nkyɛn sɛ yɛnkɔtena hɔ. Yɛduru Yerusalem no, anuanom gye yɛn fɛ so. Na de akyiɛ no, Paulo ne yɛn kɔɔ Yakobo nkyɛn. Na mpanimfoɔ no nyinaa baa hɔ bi. Na ɔkyiaa wɔn no, ɔkaa de Onyankopɔn nam ne som so ayɔ amanaman no mu no maako kyerɛɛ wɔn. Na ɔteɛ no, wɔhyɛ Onyankopɔn animuonyam. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, onua, wohunu Yudafoɔ mpempem a wɔagye adi a wɔn nyinaa bɔ mmara no ho mmɔden. Na wɔate wo ho nsɛm sɛ, wokyerɛkyerɛ Yudafoɔ a wɔwɔ amanaman no mu nyinaa sɛ, wonya Mose. Na wɔka sɛ, wɔntwa wɔn matwetia, na wɔnni amanneɛ no so. Afei ɛnyɛ no dɛn. Ɛnyɛ dɛn ara a ɔbɛte sɛ waba. Enti, yɛde yɛka akyerɛ wɔ yi. Yɛwɔ mmarima baanan a bɔhyɛ da wɔn soɔ. Fa wɔn, na wo ne wɔn nkɔdwira mo ho, ne tua kama wɔn, na wonyi wɔn ti. Na wɔn nyinaa hu sɛ, wo ho nsɛm a wɔteyɛ no biara nim.
na mmom wɔn nso wonam pɛpɛɛpɛ edi mmara no so. Na amanamane a wɔagye adie no ho deɛ yɛatwerɛ na yɛbu atɛn sɛ wonyi wɔn ho firi abosom afɔdeɛ ne mogya ne mu a wɔnhwie wɔ mogya na wɔwuyɛ ne adwamammɔ ho. Ɛna Paulo fɛ mmarima no, na ade akyi a ɔne wɔn dwira wɔn ho no, ɔne wɔn kɔ asɔre fie sɛ ɔkɔkyerɛ ahodwira nna no wie a obewie no. Na ɔbɛbɔ afɔre ama wɔn nyinaa maako maako. Ɛnanso no yɛduro no, Yudafo a wofiri Asia huu no asɔre fie no, wɔhonyɛ nnipa a ahyia hɔ no nyinaa ma wɔsɔ no mu teɛ mu sɛ Israel mmarima mommɛboa. Oyi ne wɔ nipa a ɔkyerɛkyerɛ nipa nyinaa ma nyinaa tia ɔman ne mmara ne ɛha yi. Na ɔde Helafoɔ nso aba asɔre fie di efi abɛka kronkronbea ha yi. Nso hu ɔne Efesoni Trofimo wɔ kurom hɔ kane. Enti osusu sɛ Paulo de no akɔ asɔre fie hɔ. Ekuro no nyinaa bɔ twi. Na nkurɔfoɔ no di mirika bɛboa ano. Na wɔsɔ Paulo mo twe no firi asɔre fie hɔ. Na ntɛm a wɔtoto apon no mu. Na wɔhwehwɛ akunu no. Asɛm no koduru asraafoɔ apem so safohene no asom sɛ Yerusalem nyinaa ayɛ sakasaka. Na ntɛm a ɔfa asraafoɔ ne ɔha so mpani na ɔde mirika kɔtoa wɔn. Na ohunu ɔsafohene ne asraafoɔ no ogyae Paulo hwɛ. Ɛna ɔsafohene no kɔkɔsoo ne mu na ɔhyɛ sɛ ɔmfa nkɔnsɔnkɔnsɔn mmienu ngu no. Na obisa onipa ko ɔyɛ ne deɛ wayɔ. Na nkurɔfokuo no mu binom teɛ mu sɛ, na binom nso teɛ mu sɛ. Na sakasaka no nti ontimi nhu mu nokorɛ no. Ɔhyɛ sɛ wɔmfa no nkɔ abaa mu. Na oduru ntwidie no so no, ɛbaa sɛ nkurɔfokuo no kitikiti nti asraafoɔ no soaa no. Na ɔman no mu nipakuo kɛseɛ di n'akyi teɛ mu sɛ na ɔde Paulo ɛbɛkɔ aban no mu no, ɔka kyerɛ ɔsafohene no sɛ mewɔ ho kwan sɛ meka asɛm bi mekyerɛ wo. Ɔse wonim Hela kasa anaa? Ɛnyɛ wo ne Misrini a naano ɔyɛɛ sakasaka na ɔde mmarima awudifoɔ mpemnan kɔɔ srɛ soɔ no. Na Paulo kaa sɛ meyɛ Yudani a mefiri Taso, Kilikia kura a ɛwɔ din no mu nipa ne me. Nanso mesrɛ wo, ma me kwan na menkasa menkyerɛ ɔman no. Na ɔmaa no kwan no, Paulo gyina ntwidie no so de ne nsa nyam nkurɔfoɔ no. Na ɔyɛɛ krananaa no, ɔde Hebrew kasa sane n'anim kasaa sɛ Asomafoɔ no nnwumatie 22. Anuanom ne agyanom, muntie ma no a meyi makyerɛ mu yi. Na ɔtee sɛ ɔkasa Hebrew kasa de kyerɛ wɔn no, ɔyɛ kum koraa. Na ɔse meyɛ Yudani a wɔwoo me Taso wɔ Kilikia. Na ɔyɛ ne me kuro yi mu Gamaliel na ase. Na wɔkyerɛkyerɛ me agyanom mmara no mu pɛ. Na mebɔ Onyankopɔn homɔden sɛdeɛ mu nyinaa moyɛ nne yi. Na metaa ɔkwan yi de kɔwuo mu. Mekyekyere mmarima ne mmaa, na meyii wɔn ma wɔde wɔn kɔguu afiase. Sɛdeɛ ɔsɔfopanin nso ne mpanimfoɔ nyinaa di me adanseɛ. Wɔn nkyɛn se na mekɔgyee nwoma sɛ mede meekɔma anuanom no. Na mekɔɔ Damasko sɛ meekɔfa wɔn a wɔwɔ hɔ no nso nkyehoma mu maba Yerusalem na wɔatwe wɔn aso. Na ɛbaa sɛ menam kwan no so na mebɛn Damasko no, ɛbɛyɛ awigyina no, mpofirim han kɛseɛ bi firi soro hyerɛn betwa me ho hyiae. Na mehwee fam, na metee nne bi ɛsee me sɛ, Saul, Saul, adɛn na wotaa me? Na mebuaa sɛ, ɛyɛ wo hwan yɛ awura? Ɔka kyerɛɛ me sɛ, ɛyɛ me Yesu Nasareni a wotaa no no. Na wɔn a wɔne me nam no hunu han no deɛ, nanso wɔante deɛ na ɔne me kasa no ne. Na meka sɛ, ɛdeɛn na menyo Awurade? Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, sɔre kɔ Damasko, na ɛhɔ na wɔbɛka wɔ ade a wɔahyɛ sɛ yɛ nyinaa ho asɛm. Han no anim onyam ama manhunu adeɛ nti, wɔn a wɔne me nam no susɔɔ me nsa, na wɔde me kɔɔ Damasko. Na ɔbarima bi a ɔfrɛ no Anani a ɔfɛre adeɛ, sɛdeɛ mmarateɛ a Yudafoɔ a wɔwɔ hɔ nyinaa bɔ no din pa, baa me nkyɛn begyinaa hɔ ka kyerɛɛ me sɛ, onua Saul, hunu adeɛ. Na ɛdɔ no mu me maa m'ani soɔ mehunu no. Na wɔkaa sɛ,
Yen agyanom Nyankopɔn yi wo ato hɔ sɛ hunu nipa a ɔpɛ. Na hunu ɔtrenini no, na tinni bi firi n'anum. Na wobɛyɛ ne danseni, na woadi deɛ woahunu na woateɛ ho adanse akyerɛ nipa nyinaa. Na afei, adɛn na wokyinkyim wo ho? Sɔre ma wɔmmɔ wo asu horo bɔne, na bɔ Awurade din. Ɛbaa sɛ mesane mebaa Yerusalem na mebɔ mpaeɛ asɔ fie no, adeɛ tɔɔ me so, na mehunu no. Ɔka kyerɛ me sɛ, ma wo ho nyɛ hare na firi Yerusalem ntɛm, efisɛ wɔnnye w'adanse a wobɛdi no me ho no. Na mekaa sɛ, Awurade, wɔn a wonim sɛ wɔn a wɔgye wo die no, mede wɔn migu afiase, na mehwee wɔn hyiadan nyinaa mu. Na wɔnhwie wo danseni Stefano mogya aguo no, na me nso migyina hɔ, na mepene so, na mehwɛ wɔn a wokum no ntadeɛ so. Na ɔka kyerɛ me sɛ, kɔ, na mɛsoma wo mafiri ha akɔ akyirikyiri amanaman mu. Na wotie no beduru asɛm yi so, na ɔma wɔn ni so sɛ, na wɔteateam na wɔto wɔn ntoma gu tu mfuturo gu ahunu mu no, ɔsafohene no hyɛɛ sɛ wɔmfa no nkɔ abaa mu, na ɔkaa sɛ wɔmfa mpire mbisa no, na wɔnhunu adekode a enti wɔbom gu ne so yi. Na wɔde nwanhoma dwere no, Paulo ka kyerɛ ɔha so pani a ogyina hɔ no sɛ, wo ho kwan sɛ moka onipa ɔyɛ Romani, na wɔmu no fɔmpire anaa? Na ɔha so pani no tee saa no, ɔkɔka kyerɛ ɔsafohene no sɛ, ɛdeɛ na worebɛyɛ yi? Hwɛ, onipa yi yɛ Romani. Na ɔsafohene no ba bɛka kyerɛ no sɛ, woyɛ Romani a ka kyerɛ me. Na ɔse, ane. Na ɔsafohene no buaa sɛ, me deɛ, ɔman ba yɛ yi, mede sika pii na ɛtɔɔɛ. Na Paulo se, me deɛ wɔde wo me. Ɛna ntɛm a wɔn a wɔbɛbisa no firi ne nkyɛn. Na ɔsafohene no tee sɛ ɔyɛ Romani no, osuro sɛ wakyekyere no. Na adeɛ kyeeɛ no, ɔpɛ sɛ ohunu adekode nti Yudafoɔ toto no ano no mu nokore nti. Ɔsanee no firi ne nkyehoma mu, na ɔhyɛɛ sɛ asɔfoɔ mpanin ne wɔn badwafoɔ nyinaa mmra, na ɔma wɔde Paulo ba bɛgyina wɔn anim. Asomafoɔ no nnwumatie 23. Na Paulo gyinee n'ani hwɛ abadwafoɔ no kaa sɛ, Anuanom, me de ahonimpa nyinaa na mede mabɔ me bra mama Onyankopɔn de abɛsi ne yi. Na ɔsɔfopanin Anania hyɛ wɔn a wogyina ne ho sɛ wɔmmɔ n'ano so. Ɛna Paulo ka kyerɛ no sɛ, bɔ na Onyankopɔn bɛbɔ wo fesu a woahoa ho, na wote hɔ bu mi atɛn sɛ deɛ mmara no teɛ. Nanso wo bu mmara no so hyɛ sɛ wɔmmɔ me. Na wɔn a wogyina hɔ no kaa sɛ, Nyankopɔn sɔfopanin na woyɛ no yi. Ɛna Paulo kaa sɛ, Anuanom, mennim sɛ ɔyɛ ɔsɔfopanin, efisɛ wɔakyerɛ sɛ nka wo panin ho bɔne. Na Paulo huu sɛ ɛfa yɛ Sadukifoɔ na ɛfa nso yɛ Farisifoɔ no, ɔteɛm edwam hɔ sɛ, Anuanom, meyɛ Farisini ne Farisifoɔ ba. Awufoɔ sɔreɛ ne ɛho anidasoɔ nti na wɔrebu me atɛn yi. Na ɔkaa saa no, akasakasa baa Farisifoɔ ne Sadukifoɔ no ntam. Na nipakuo no mu paee, ɛfiri sɛ Sadukifoɔ no ka sɛ, awufoɔ sɔreɛ anaa ɔbɔfoɔ anaa honhom ni hɔ. Na Farisifoɔ deɛ, wɔgye ne nyinaa di. Na wɔteateam kɛse. Na kyerɛfoɔ a wɔwɔ Farisifoɔ fa mu no sɔre kasakasa sɛ, Yɛnhunu bɔne biara wɔ nipa yi mu, na sɛ honhom anaa ɔbɔfoɔ akasa akyerɛ no ɛ. Na akasakasa no mu yɛ den no, ɔsafohene no suro sɛ ebia wɔbɛtete Paulo nti. Ɔhyɛ asraafoɔ no sɛ, wɔnsane mehwam no wɔ wɔn nsam, na wɔmfa no nkɔ abaa mu. Na anadwo no, Awurade bɛgyina ne nkyɛn kaa sɛ, Ma wo bo nyɛ duru, na sɛdeɛ wadi me ho adanseɛ Yerusalem ha yi, saa ara nso na ɛsɛ sɛ wokɔdi adanseɛ Roma. Na adeɛ kyeeɛ no, Yudafoɔ no mu binom pam kekaa wɔn ho ntam sɛ, ɔnnidi, nanso wɔnnom, gye sɛ wakum Paulo ansa. Na wɔn a ɔbɔ mpam ne tiri so yi bɛboro 40. Na ɔbaa asɔfoɔ mpanin ne mpanimfoɔ no nkyɛn bɛkaa sɛ,
Yaka ya ho ntam sɛ hwee nkan no gye sɛ yakum Paul ansa. Enti afei mode badwafo nkɔbɔdi nkyerɛ ɔsafohene no na ɔmfa no mmrɛ mo sɛde mobebusa ne ho asɛm no mu yie na yɛn deɛ ansa na obeduru ha no yebeku no. Na Paulo wɔfa ase tie wɔn te no ɔkɔkɔhyɛne aban no mu kɔbɔ din kyerɛ Paulo. Na Paulo frɛ ɔhaso mpanin mu baako kan sɛ, fa aberante yi kɔ ɔsafohene nkyɛn na ɔwɔ asɛm bi ka kyerɛ no. Ɛna ɔfaa no de no kɔɔ ɔsafohene no nkyɛn kaa sɛ, ɔdeduani Paulo frɛ me srɛ me sɛ memfa aberante yi mmra wo nkyɛn na ɔwɔ asɛm bi ka kyerɛ wo. Na ɔsafohene no sɔɔ ne nsa na ɔne no kɔɔ fa baabi na obisaa sɛ, ɛdeɛn na wowɔ ka kyerɛ me? Na ɔse, Yudafo apam sɛ wɔrebɛsrɛ wo na ɔkyena wasa de Paulo aba edwam sɛnea wɔrebebusaw ne ho asɛm mu yie. Nanso entie wɔn mu barima bɛboro eduanan na wɔkeka wɔn ho ntɛm sɛ ɔrendi na ɔrennom gye sɛ wɔku no ansa. Na afei wɔasiesie wɔn ho na retwɛn sɛ wɔbɛma wɔn ho kwan. Ɛna ɔsafohene no gyaa aberanteɛ no kwan na ɔhyɛɛ no sɛ, nka nkyerɛ obiara sɛ wayi me asotire. Na ɔfrɛ asraafoɔ ɔhaso mpanin no mu baanu bi kaa sɛ, monsiesie asraafo 200 na wɔnkɔnkɔ so Kaesarea ne apɔnkɔfoɔ 70 ne pɛmatofoɔ 200 anadwo dɔn ɛtɔ so mmiɛnsa mu. Na wɔnsiesie mmoa nso na wɔmfa Paulo ntena so mfa no dwodwo nkɔma Amrado Feliki. Na ɔtwerɛ nwoma a emu asɛm se, Claudio Lysia de yɛkyia Amrado pa Feliki. Ɔbarima yi a Yudafo kɔfaa no sɛ anka obeku no na me ne me dɔm kɔkɔhwɛm no mate sɛ ɔyɛ Romani. Na mepɛɛ sɛ anka mehunu adekode a ɔde reto no soɔ no. Mede no mekɔɔ wɔn dwa mu. Na mehunu sɛ wɔn mmara ho asɛmmusa nti na ɔne no wɔ nkuro na wɔamfa biribiara ɛsɛ owuo anaa ɔkyerɛ anto no so. Nanso wayi me asotire sɛ nnipa bi retɛ ɔbarima no nti. Mema wɔde no abrɛ wo na mahyɛ ne nkurobɔfoɔ nso sɛ ɔmɛka deɛ wɔwɔ wɔ ne ho no w'anim. Ɛna asraafoɔ no faa Paulo sɛdeɛ wɔhyɛɛ wɔn no na ɔde no kɔɔ Antipatri anadwo no. Adeɛ kyeeɛ no ɔma apɔnkɔfoɔ no ne no kɔe na ɔsan baa aban no mu bio. Na wɔn deɛ oduru Kaesarea na oyii nwoma no maa Amrado no. Wɔde Paulo nso kɔgyinaa n'anim. Na Amrado no kenkan nwoma no wie na obisaa ɔmanko a ofiri mu na ɔtee sɛ ofiri Kilikia no. Ɔkaa sɛ, nkurobɔfoɔ no ba na metie wɔ. Na ɔhyɛɛ sɛ ɔmfa no nsie Herode aban mu. Asomafoɔ no nnwumatie 29. Na ne nnenum soɔ no ɔsɔfopani Anania ne mpanimfoɔ no ne ɔkyeame bi a ɔde Tertulo bae. Na ɔbɛbɔɔ Paulo ho nkuro kyerɛɛ Amrado no. Na ɔfrɛɛ no Tertulo firi aseɛ bɔ nkuro sɛ, ɛsiane sɛ wo nti yɛnya asomdwie bebree ne ntotoeɛ a ɛnam wo nimdeɛ so aba ɔman yi mu nti. Feliki pa, yɛde aseda gye daa wɔ ɔman nyinaa. Na mempɛ sɛ asɛm no kyekyɛ bebree ma wo nti. Mesrɛ wo, fa waa wayɛ me yie no tie yɛn kakraa bi. Yɛhunu ɔbarima yi sɛ wɔyɛ obusuafoɔ a wɔde mansotwe ba Yudafoɔ a wɔwɔ wiase nyinaa mu. Na wɔyɛ Nazarefoɔ fekuro no mu panini. Na ɔsɔ hwɛɛ sɛ wɔde efi bɛka asɔrefie nso. Na yɛkɔkyere no. Na anka yɛpɛɛ sɛ yɛfa yɛ mmara so bu no atɛn. Na ɔsafohene Lysia bae de aniɛdene bɛgyee no yɛn nsam de ne kɔe. Na wɔhyɛɛ wɔn a wɔne no wɔ nkuro no sɛ wɔmmra wo nkyɛn. Enti waa wubisa no a wobɛhunu deɛ ntira yɛne ne bɔ nkuro yi nyinaa. Na Yudafoɔ no nso foaa no so sɛ nsɛm yi te sa. Na Amrado no nyam Paulo sɛ ɔnkasa no obuaa sɛ,
esan se minim se wufiri ye oman yi temufo adi mfinhye pinti me de akoma pa mi yi ma no wobetimi ehunu se emro dadu na mienu a mekọ Yerusalem se me kosori na wanhu mi aso fie ana hia dan mu ana krom ho se me ni obi kasa ana se mi hwenya nkrofo no nanso wontumi nkyerɛ me nioma enti wototo manu yi ase na ye die me pɛm me ka me kyerɛ wo sɛ okwan a wofrɛ no se fekusɛm no mu na me sɔre magya no Nyankopɔn na me gye nioma a woatwerɛ no mmara ne adiyifo mu nyinaa me di na me Nyankopɔn ho anidaso a woanso ɔhwɛ no kwan sɛ owu sɔre a wo a wɔtene ne wɔn a wɔntene bɛsɔre no bɛba na ye mu na me sɔ me ho me hwɛ sɛ menya ahonimu a enifo Nyankopɔn ne nipa fam daa na mfinhyia bebree akyiri no me ba sɛ me dia yɛde me brɛ me man na ma bɛbɔ afɔdeɛ enum na wo hunu me sɛ me dwira me ho asɔfie hɔ nso enye me ne nkrɔfukuo anaasɛ me yɛgyegyeje bia na Yudafo bi a wofiri Asia wɔn na anka ɛsɛ sɛ wɔba w'anim ha na sɛ wɔwɔ me ho asɛm bi a wɔne me abɛbɔ nkuro anaasɛ yenum nka sɛ megyina bedwafoɔ no anim no wɔhunu me ho ade a ɛntini bi anaa gye asɛm biako yi a megyina wɔn mu no metiam me ka sɛ awufoɔ sɔreɛ ho na mubu me atɛn na yi na Felike hu ɔkwan no ho asɛm no mu yie no ɔsane wɔn ansa sɛ ɔsafohene Lisia ba na mɛhwɛ mo asɛm no madi na ɔhyɛ asraafo ɔha so panin no sɛ ɔmfa no nsie na ɔnyɛ no biribiara na ne hu nipa bi bɛsom no anaasɛ ɔba ne nkyena ɔnkame no na nna bi akyiri no Felike ne ne yere Drusilla a ɔyɛ Yudani bae na ɔsoma ma wɔkɔfrɛ Paulo na otie Kristo Yesu mu gyidie no ho asɛm na ɔka trenee ne anidahɔ ne atemu a ɛbɛba no ho asɛm no Felike suroi na obuaa sɛ sesɛ deɛ kɔ na menya daagye a mɛma wabɛfrɛ wo na n'ani da so nso sɛ Paulo bɛma no sika no agyaa no eti na daa ɔma ɔkɔfrɛ no na ɔne no bɔ nkɔmmɔ na mfinhyia mmienu duruɛ no Porkio Festo besi Felike anan mu na Felike pɛɛ sɛ ɔso Yudafo ani nti ogyaa Paulo dua mu asomafo no nnwumatie aduonum na afei Festo baa ne man a odi so amrado no mu na nansa kyiri no ofiri Kaesarea kɔ Yerusalem na asɔfo mpani ne Yudafo no bɛbɔ Paulo ho nkuro kyerɛ no na wɔpaa no kyɛw srɛ no sɛ ɔnnom wɔn na ɔnsoma nkɔfa no mmra Yerusalem na nka watɛ no kwan so aku no na Festo buaa sɛ Paulo entena Kaesarea na enche na ɔno akɔ hɔ na ɔka sɛ enti moma mumu atitire ene me nkɔ na sɛ ɔbarima yi hu wasɛm bi a wɔne no nkɔbɔ nkuro na odi wɔn nkyɛn bɛ na ɔtwe ana dedu no osane kɔ Kaesarea na de akyi a ɔkɔtena asɛnniɛ adwasoɔ no ɔhyɛ sɛ ɔmfa Paulo mmra na ɔbaeɛ no Yudafo ofiri Jerusalem baeɛ no betwa ne ho kanko na ɔka ne ho nsɛmɔne pii a emu duro a wantumi ankyerɛse na Paulo yi ano sɛ menyɛ Yudafo mmra ana asɔre fie ana Kaesare ho bɔne biara na Festo pɛ sɛ ɔsɔ Yudafo ani nti obuaa Paulo sɛ wopɛ sɛ wokɔ Yerusalem na wabu nneɔma yi ho atɛn m'anim wɔ hɔ na Paulo ka sɛ Kaesare asɛnni adwa anim na migyina na ɛha na ɛsɛ sɛ ɔbu mi atɛn na Yudafo deɛ menyɛ wɔn bɔne biara sɛdeɛ wo nso wonim yie na sɛ midifo anaasɛ mayɛ biribi a ɛsɛ owu a menhwɛ sɛ owuo no bɛpare me na sɛ nneɔma a enti wɔtoto mano yi biara anim a obiara ntumi mfa me nkyɛ wɔn mede asɛm no medane Kaesare ɛna Festo ne abadwafoɔ no kasaeɛ no obuaa sɛ wode akɔdane Kaesare a Kaesare nkyɛn na abɛkorɔ na nabi twaa mu no ɔhene Agripa ne Berenike ba Kaesarea bɛkyia Festo na ɔkyɛɛ hɔ nti Festo ka Paulo ho asɛm no kyerɛɛ ɔhene no sɛ ɔbarima bi wɔ hɔ a Felike agya no mpukyerɛ mu
Na mekɔɔ Yerusalem no, asɔfoɔ mpanin ne Yudafoɔ mpanimfoɔ bɛbɔɔ me ne ho nkuro kyerɛɛ me srɛɛ me sɛ mimu no atɛn. Na mebua wɔn sɛ ɛnyɛ Romanfoɔ amanneɛ sɛ obeyi onipa bi ama, gye sɛ nkurobɔfoɔ no ɛne deɛ wɔne no wɔ nkuro no hyia na onya kwan yi deɛ wɔde ato ne soɔ no ano ansa. Enti obehyia ha no, mantwe asɛm no anto hɔ. Na adeɛ kyeeɛ no, mekɔtenaa asɛnniɛ adwa so, na mehyɛɛ sɛ wɔmfa onipa no mmra. Na ne nkurobɔfoɔ no bɛgyinaa ne ho no, wɔanka nsɛm a mesusuyɛ no mu biara anto ne so. Na mmom, wɔn ara nyamsom ho akyinnye bi ɛna ɔne no gyeeɛ, ɛne Yesu bi a wawu a Paulo ka sɛ ɔte aseɛ. Na ɛnam sɛ minhu sɛdeɛ mɛhwehwɛ saa akyinnyegie yi mu nti, mebisaa no sɛ ɔbɛkɔ Yerusalem na wɔkɔbu no nsɛm yi ho atɛn anaa. Na ɛsiane sɛ Paulo de asɛm no danee sɛ wɔmfa no nsie ɛma no nkɔduru Otumfo anim nti, mehyɛɛ sɛ wɔmfa no nsie nkɔsi sɛ mɛma wɔde no akɔma Kaesare. Na Agripa ka kyerɛɛ Festo sɛ, anka me nso mepɛ sɛ metie onipa no. Na ɔse, ɔkyena wobɛtie no. Enti adeɛ kyeeɛ no, Agripa ne Berenike de ahokeka a ɛte apɔ bae, na ɔne asafohene ne kurom hɔ nipa a wɔwɔ din kɔɔ faako a wotie asɛm no. Na Festo hyɛe no, na ɔde Paulo bae. Na Festo kaa sɛ, Ɔhene Agripa ne mmarima a mo ne me wɔ ha yi nyinaa, moahunu deɛ Yudafoɔ nyinaa de n'asɛm aba m'anim Yerusalem ne ha yi. Na wɔka sɛ ɛnsɛ ne sɛ ɔtena ase bio no. Mahunu sɛ ɔnyɛ biribi a ɛsɛ wuo. Nanso ɔno ara de asɛm no akɔdane Otumfo nti, mahyɛ sɛ mɛma wɔde no akɔ hɔ. Nanso menni ne ho asɛmpa bi a mɛtwerɛ akɔ mu owura. Enti na mede no maba mo animu. Etitire no, Ɔhene Agripa anim. Na sɛ wonya hunu asɛm no mu a, menya biribi matwerɛ. Na ɛyɛ me sɛ ɛni ase sɛ mema wɔde odeduani korɔ, na menkyerɛ asɛm ko a wɔde ato ne soɔ. Asomafoɔ no nnwumati 26. Na Agripa ka kyerɛɛ Paulo sɛ, wamma wo kwan sɛ ka wasɛm. Ɛna Paulo tren ne nsa yi ano sɛ, mibu no sɛ ɛyɛ akrayɛ ma me sɛ mebeyi ma no nnɛ wo Ɔhene Agripa anim wɔ nneɔma Yudafoɔ de toto ma no nyinaa ho. Ne titire no, wonim amanneɛ nyinaa ne akyinnyegyesɛm a ɛwɔ Yudafoɔ mu. Enti mesrɛ wo sɛ tobo ase tie me. Masetena a ɛfiri me mmɔfraase no deɛ, sɛdeɛ ɛfiri aseɛ na ɛteɛ me manfoɔ mu wɔ Yerusalem no, Yudafoɔ nyinaa nim, na wɔnim firi mfitiaseɛ dada. Nso sɛ wɔpɛ sɛ wɔdi yɛn ho adanse a, wɔnim sɛ mefra afeku a wɔdi yɛn som so pɛpɛɛpɛ no mu, mebɔ me bra sɛ Farisini. Na afei migyina ha na wɔbu me atɛn Nyankopɔn ba a ɔhyɛ yɛn agyanom no ho anidasoɔ nti. Ɛno ara na yɛn mmusuakuo 12 no de awia ne anadwo som a emu ɛden ma wɔn anidaso sɛ wɔbenya. Ɔhene, sɛ anidasoɔ yi nti na Yudafoɔ toto ma no yi. Adɛn nti na mubu yɛ asɛm a wɔnyi nnie sɛ Onyankopɔn nyane awufoɔ. Ewom sɛ yɛ mmea nso sɛ ɛsɛ me sɛ meyɔ nneɛma pii metia Yesu Nasareni no din. Ɛno nso na meyɔ no Yerusalem. Na minyaa asɔfo mpanin nkyɛn tumi no, mede ahotefoɔ bebree migu afiase. Na wɔku wɔn a, mede ma no metumu bi. Na metaa metwe wɔ aso hyia adan nyinaa mu. Na mehyɛ wɔn ma wɔka abususɛm. Na m'ani bere wɔn so papaapa nti, metaa wɔn koduru ananafoɔ nkuro so. Ɛno mu na menam sɛ mekɔ Damasko. Na asɔfoɔ mpanin ama metumi ne ɛho kwan. Na ewigyina, Ɔhene, ɛkwan so no, mihunu han bi a ɛkyɛn ne owia hran, sɛ ɛfiri soro abɛtwa me ne wɔn a wɔne me nam no ho ahyia. Na yɛn nyinaa hwehwee aseɛ no, mete ni bi a ɛkasa kyerɛ me Hebrew kasa mu sɛ, Saul, Saul, adɛn nti na wotaa me? Ɛdin ma wo sɛ wobɛto ɔkafoɔ poma no dadeɛ kotie. Na me se, ɛyɛ wo hwan yɛ awura? Na Awurade ka sɛ, ɛyɛ me Yesu a wotaa no no. Na sɔre gyina wo nan so,
na ye nti na miyi mi home kyerɛ wo sɛ meyi wo ma yɛ wo nneɔma a wo hu mi wom ne deɛ mi beyi mi homa kyerɛ wo wom no ho somfoɔ ne danseni na mɛgye wo mafiri ɔman no ne amanaman a mesoma wo nkyɛn no nsɛm na wo abue wɔn ani na wɔadane afiri sum aba han mu na wɔafiri Satan tumi ase aba Nyankopɔn nkyɛn na wɔanya bɔne fɛfrie ne agyapadeɛ wɔn a wɔde gye a wɔgye mi die no ate wɔn ho no mu. Enti Ɔhene Agripa, manyɛ ɔsoro ade a wɔyi kyerɛɛ me no ho asoɔden na meka me kyerɛɛ wɔn a wɔwɔ Damasko kane ne wɔn a wɔwɔ Yerusalem ne Yudea asase nyinaa so ne amanaman no sɛ wɔn sakyera wɔadwene na wɔn nane mmrɛ Nyankopɔn nkyɛn na wɔn nyɛ nnwuma a ɛsɛ adwen sakyera. Yɛn nti na Yudafoɔ bɛkyeree me asɔw fie hwehwɛɛ sɛ wɔkum me. Na ɛnam sɛ Onyankopɔn di m'akyire nti na megyina hɔ di abɛduru nnɛ yi. Na medi nipa nketewa ne akɛse adanseɛ na menka biribiara sɛ deɛ adiyifoɔ ne Mose kaa sɛ ɛbɛba no sɛ Kristo no bɛhunu amane na wɔde awufo sɔreɛ mu kan ama waka han ho asɛm akyerɛ ɔman no ne amanaman mufoɔ no. Na oyi na no saa no Festo di ne kɛseɛ kaa sɛ Paulo wabɔ dam enwumanim bebrebe abɔ dam na ɔse me more dam Ɔpɛni Festo na meka nokora ne anida hɔ nsɛm na ɔhene a mede nnam meka me kyerɛ no yi nim nsɛm yi mu na megye me di sɛ yenum bia huntaa no na ɛfiri sɛ wɔanyɛ yei kokoam. Ɔhene Agripa, wogye adiyifoɔ di anaa? Menim sɛ wogye di. Na Agripa ka kyerɛɛ Paulo sɛ aka kakraa bi na wamama dane okristoni. Na Paulo se anka mepɛ Nyankopɔn fam sɛ aka kakraa bi o aka bebree o ɛnyɛ wo nko na mmom wɔn a wɔtie me ne nyinaa nso nyɛ sɛmea gye mpokyerɛ yi nkum. Na ɔhene ne amrado ne Berenike ne wɔn a wɔne wɔn te hɔ no sɔree na ɔkɔɔ nkyɛn baabi no wɔsisii wɔn ho sɛ onipa yi nyɛ biribi a ɛsɛ wu anaa kyerɛ. Na Agripa ka kyerɛ Festo sɛ so onipa yi amfa n'asɛm ankɔdane Kaesarea anka wobɛtumi agyaa no. Asomafoɔ no nnwuma tie 29. Na osii gyinaeɛ sɛ yɛnkɔ Italia no woyi Paulo ne apɔkyerɛfoɔ bi ma asraafoɔ haso panin bi a ne din de Julio a ofiri otumfoɔ asraafoɔ kurom. Ne ɛkɔɔ Adramitio hyɛn bi a ɛbɛkɔ Asia fam no yɛtui na Makedoniani Aristarko a ofiri Thessalonica ka yɛn ho. Na deɛ kyeeɛ no yɛkɔgyina Sidon. Na Julio yɛ Paulo adɔyɛ ma no kwan sɛ ɔnkɔ ne namfonom nkyɛn ma wɔnhwɛ no. Na yɛtu firi hɔnom no yɛfa Kipro aseaseɛ ɛfiri sɛ mframa hyiaa yɛn. Na yɛfa Kilikia ne Pamfilia aposoɔ no yɛkɔgyina Likia kuro Mira ho. Ɛhɔ na asraafoɔ ɔhaso panin no huu Alexandra hyɛn bi a ɛrekɔ Italia no ɔde yɛn kɔgum mu. Na nafua bebree ne ɛnam brɛɛ na yɛbrɛ ansa na yɛbɛn Nido. Na mframa ama yɛn ho kwan nti yɛfa Kreta aseaseɛ sane Salmoni ho. Na yɛnam ano esan ho no yɛbrɛ mu ansa na yɛduru baabi a wɔfrɛ hɔ hyɛn agyina yi a Lesia kuro bɛn ho. Na brɛ pii nya sɛeɛ na mmuadadie brɛ no atwam dada nti nsuo nifa nyɛ no Paulo tu wɔn fo see wɔn sɛ mɛma mehunu sɛ akwantuo yi kɔyɛ sɛdeɛ amanneɛ ne adesɛeɛ bebree bɛbam. Ɛnyɛ adwadeɛ ne hyɛn yi fam nko yɛn kwa so wɔn bi. Nanso asraafoɔ ɔhaso panin no gye hyɛn kwankyerɛfoɔ ne hyɛn wura no dii kyɛn deɛ Paulo kae no. Na ɛsiane sɛ hyɛn gyina brɛ hɔ nda hɔ yie sɛ obedi awɔ brɛ wɔ hɔ nti wɔn mu bebree kaa sɛ obetu afiri hɔ nso akɔhwɛ sɛ obetumi akɔduru Foenika ɛyɛ Kreta hyɛn gyina brɛ a ɛda kɔ atifi ne atɔyɛ ntam ɛne anaafo ne atɔyɛ ntam na akɔdi awɔ brɛ no wɔ hɔ. Na anaafo mframa firi ase bɔɔɛ no ɛyɛ wɔn sɛ wɔn nsa ka deɛ wɔde sii wɔn anim no na wotu sɛkyɛ nam ano a ɔbɛn Kreta.
na bio anche na mframa kɛseɛ bi a wɔfrɛ no atifi apue mframa fa Kreta so bɛbɔɛ na ɛkyerɛ hyɛ no na entimi nhyia mframa no yɛma no twe yɛn na yɛdi mmirika kɔfa asupɔ ketewa bi a wɔfrɛ no Cloud aseɛ no yɛbɔ mmɔde ansa na yɛsosɔ kuro no mu na ɔmaa soɔ no ɔboa ma ɔkyekyere hyɛn no na osuro sɛ ebi a ɔbɛkɔ akɔhwe anweatam no so nti wɔhwam hyɛn dua no na ɛtwe wɔn saa na mframa no bɔ dendenden deɛ kyinkyini na deɛ kyeeɛ no wɔtotoo hyɛn no mu nneɛma gui na ne nansa soɔ no wɔde wɔn nsa totoo hyɛn no ho nneɛma no twene na nafua bebree na owia anan nsoma empue nso na mframa a ɛbɔ yɛn nyadewa eti yɛn kwagye ho anidaso nyinaa yirae na na bebree twa mu a yɛn didie no Paulo sɔre gyina wɔn mfimfini kan sɛ mɛma ɛsɛ sɛ anka mutie me na yɛmfiri Kreta a mehunu amanneɛ ne ade sɛ yɛyi na afei mitu mofo sɛ moma mo bo ntɔ mo yam na mu biara kra anyera gye hyɛn yi na anadwo yi Onyankopɔn a meyɛ ne deɛ na mesom no bɔfoɔ bɛgyinaa me nkyɛn kaa sɛ Paulo nsuro etwa sɛ wokɔgyina Kaesare anim na hwɛ Onyankopɔn de wɔn a wɔne wo nam no nyinaa kyɛw enti mɛma moma mo bo ntɔ mo yam na mekyie Onyankopɔn mi di sɛ ɛbɛyɛ sɛ deɛ wɔaka kyerɛ me no nanso etwa sɛ ekɔgu supo bi so na dadu nenan dure na yɛdi akɔneaba aduru aposoɔ no ɛbɛyɛ da suom na ɛhyɛn no mu adwumayɛfoɔ no huu sɛ wɔbɛn asase bi na wɔtoo susu homa na ohuu sɛ esi abasam aduonu na wɔkɔɔ wɔn anim kakra no wɔtoo biom na ohuu no abasam dunum na osuro sɛ ebi a yɛbɛkɔ akɔhwe abota bi so nti wɔtoo asɛkyɛ nan firi hyɛn no to twɛn adekyeɛ na esan sɛ na ɛhyɛn mu adwumayɛfoɔ no hwehwɛ adwane firi hyɛn no mu nti ogya koro no mu to pumu yɛ sɛdeɛ wɔkɔto sɛkyɛ afiri hyɛn no tiri nso no Paulo ka kyerɛ asraafoɔ ɔha so panin ne asraafoɔ no sɛ sɛ yɛn mu antena hyɛn yi mu deɛ a munnya nkwa ɛna asraafoɔ no twa koro no ntampe homa no na ɔmaa no hwe aseɛ na deɛ ɛbɛkye no Paulo srɛ wɔn nyinaa sɛ wɔnnidi na ɔkaa sɛ deɛ du nenan ni a mo atena hɔ adi mu ada a momfa biribi nka mo ano enti mesrɛ mo sɛ munnidi na ɛno nso bɛgye mo nkwa bi na mo biara nwi biako mpo ntu mfiri ne tiri so ntɔ na ɔkaa saa na ɔfa paano no ɔda Onyankopɔn ase wɔn nyinaa anim na obubu firi ase dii na wɔn nyinaa botɔ wɔn yam na wɔn nso fɛ bi dii na yɛn a yɛwɔ hyɛn mu nyinaa yɛ akra 276 na odidi miyɛ no wɔto aduane no gu po mu ma hyɛn no mu yɛ hare na deɛ kyeeɛ no na onim asase no na ohuu dɔndɔn bi a ne mpoano dɛ fam ɛnum na osusu sɛ obetumi a ɔbɛtwe hyɛn no akorɔ na otwa asɛkyɛ no ahoma mu gyaa mu gu po mu na ɔsane akyerɛkyerɛ kwan no ahoma osi hyɛn no anim abrana ma mframa a ɛbɔɔ no pia kɔ mpoano na ɔkɔpem nsuom anweatam bi no wɔde hyɛn no kɔtae ne tiri kɔtimi na ɛka hɔ pintin na ɛtoɔ deɛ asorɔkye a na ɛbɔ denden guguiɛ na asraafoɔ no tu agyina sɛ wɔbɛkum neduafoɔ no na obi ɛnware anwane nanso asraafoɔ ha so panin no pɛ sɛ ɔgye Paulo nti wɔammoa anyɛ deɛ osusuiɛ no wɔhyɛ sɛ wɔn a wɔbɛtumi adware mfa wɔn ho ngu po mu ka ne nsi fam na wɔn a aka no deɛ ebinom butubutu ntaaboo so na ebinom nso butubutu hyɛn nnua ɛsenasin no bi so na sɛdeɛ ɛyɛɛ na yɛn nyinaa nya nkwasi fam no no asomafoɔ no nnwuma tie 28 na yɛfiri mu firiɛ no ɛno na yɛtie sɛ wɔfrɛ supɔ no Malta na ɛhɔfoɔ apɔtɔfoɔ no yɛ yɛn adɔe a wɔnka na osu a ɛretɔ ne a wɔn nti wɔsɔ ogyagye nyinaa na Paulo boaboa maboa ano de gu ogya no so no ahuhuro no nti ahurutie bi firi mu bɛban kyeree ne nsa ho apɔtɔfoɔ no hu aboa no sɛ ɔsɛn ne nsa ho no wɔsesee wɔn ho sɛ ampara
onipa yiyi wo wudini a wanya nkwa afiri apumu de nanso awerɛtɔ nti ɛremma no nya nkwa na ɔpete aboa no tu ogyam nso hwee anyɛ no na wɔn deɛ anka wɔn ani da so sɛ ɔbɛhonhom anaasɛ ɔbɛhwe ase awu mpofire mu nanso ɔhwɛɛ na ohuu sɛ biribiara anyɛ no no ɔsesaa wɔn adwene kaa sɛ ɔyɛ onyame bi nso ɛhɔ nom a na supɔ no so otitiri a ne din di Publio no asase wɔ na ɔgye yɛn hɔhoɔ nansa hwɛ yɛn yie na ɛbaa sɛ na Publio n'agya da hɔ yare huraeɛ ne konkurowa enti Paulo kɔɔ ne nkyɛn ɔbɔ mpaeɛ de ne nsa gu ne so saa no yareɛ yɛyɛ akyiri no wɔn a aka nso a ɔyare supɔ no so no bae ma wɔsaa wɔn yareɛ odi yɛn ni pii na yɛfiri hɔ korɔ no wɔde nneɛma a ehia yɛn no brɛɛ yɛn na abosom mmiɛnsa akyiri no yɛsi Alexandra hyɛn bi a ebedi awɔ brɛ supɔ no mu a ne sɛnkyerɛnne ne ata no mu kɔe na yɛkɔgyina Sirakusa no yɛdi hɔ nansa ɛhɔ na yɛfiri kontonkoduru Regio na dafu akyiri no anafo mframa bɔe na de akyiɛ no yɛkɔduru Puteoli ɛhɔ na yɛhu anuanom bie na ɔsrɛ yɛn sɛ yɛntra wɔn nkyɛn nanson na sɛdeɛ yɛkɔduru Romanie ɛhɔ na anuanom a ɔte yɛn ka no firi behyia yɛn apia dwamu ne akura bi a ɛde nsadan mmiɛnsa na Paulo hu wɔn no ɔda Onyankopɔn ase na ɔma ne botɔ ne yam yɛduru Roma no ɔma Paulo kwan sɛ ɔne ɔsrɛni a ɔhwɛ no no nkɔtena faako a ɔpɛ ne baa sɛ nansa kyiri no Paulo frɛfrɛ Yudafoɔ atitiri no hyiae ɔbaeɛ no ɔka kyerɛ wɔn sɛ anuanom manyɛ biribi mantia ɔman anaa yɛn agyanom amanneɛ deɛ nanso wɔkyerɛ me Yerusalem de me hyɛ Romafoɔ nsa na wɔn nso wɔhwehwɛ asɛm no mu no wɔpɛɛ sɛ anka wogyaa me efisɛ menyɛ akunie biara nanso Yudafoɔ kasa tia enti na etwa sɛ mede me kɔdan Kaisare na ɛnyɛ sɛ me ne me man wɔ nkuro bi afei yɛn nti na mefrɛ mo sɛ mehu mo na makasa makyerɛ mo efisɛ Israel ni da so nti na wɔde nkɔnsɔnkɔnsɔn yi agu mi na wɔka kyerɛ no sɛ yɛdeɛ yɛnya ahonhoma biara mfiri Yudea nanso anuanom mu biara ma mɛbɔ ɔkaseɛ anaasɛ ɔmɛka ho asɛmmɔne bi na yɛpɛ sɛ yɛtie deɛ woa wɔdwene na fikusɛm yi deɛ yɛnim sɛ ɔkasa tia mmaa nyinaa na wɔhyɛɛ no da no nnipa bebree baa ne nkyɛn faako a ɔteɛ hɔ na ɔkyerɛ wɔn ase di Nyankopɔn ahenni ho adanseɛ na ɔde Mose mmara ne adiyifoɔ no kyerɛ wɔn Yesu ho nsɛm no firi anɔpa kɔsii anwummerɛ na ebinom gyee deɛ ɔkae no dii na ebinom nso anyɛ ani na wɔn ano ankɔ bɛnkuro mu nti ɔkɔe nso Paulo ka asɛm baako sɛ nokwasɛm na Honhom Kronkron nam odiyifoɔ Yesaia so ka kyerɛɛ mo agyanom sɛ kɔ ɔman yi nkyɛn na kɔka sɛ ɛteɛ deɛ mobɛte na monte aseɛ na ehunu nso mobɛhunu na monhunu mu na ɔman yi akoma apirim na wɔmfa wɔn aso nte asɛm yie na wɔamuamu a wɔn ani na wɔamfa wɔn ani ehunu adeɛ na wɔamfa wɔn aso ante asɛm na wɔamfa wɔn akoma ante aseɛ na wɔanane na mansa wɔn yadeɛ enti munhunu sɛ wɔama wɔde Nyankopɔn kwagyeɛ no akɔma amanaman no na wɔbɛte na ɔka nsɛm yi no Yudafoɔ no kɔe na ɔgyegyee akyinnye pii wɔ mu na mfie mmienu kusuu na ɔde traa ɔno ara ne fie a ɔfa mmienu mu na ɔgye wɔn a ɔbaa ne nkyɛn nyinaa ka Nyankopɔn ahenni ho asɛm na ɔde nam nyinaa kyerɛkyerɛ nneɛma a ɛfa Awurade Yesu Kristo ho na obiara ansi ne kwan